page no na do comment e dey ato e dey amaye mamintio yo mpempi no ye mpaninsem ya nkrofo frɛ na bakosam ye nkrofo etimi de bi ka ho wa bra bi kura na nka ho ena nkrofo timi yi bi frim wa bra sese ewo mu na se ni nyina begina de otworo ngoma no so ne ba bia na koma wo enti ngoma nimfo nso hia na omu keke tribo mu a na jese o man se we sise na ya boabo ne nyina no na ya de agu ngoma ba kom se etimi basa enye sa ene de ya na ayi omo mu eye hwehwemu no ye ne se asuma sisi na menso mesisi okay mpempi sa na ya na eye enti wo behwe a Asante fano a ya na wo mpaninsem mu no mpempi ya na ye twaso anase ye yefiri mu kra o sa mo ndi bi wo a wo kape na akoyere se asamfoforo asamfoforo nso de waso to fom yie na utia na ohwe ni ya obohu se asamfoforo na ye kana yesa na nkrofo adwen yo mo se Ghana Asante fo kra no ye independent no anase fa hudi na ye pre no kra Asante fo kra no na ebitimi kra ko gina ba bi e ka mususam bi se na ye mpe so ho e mususam e bi se ntesa okay die wo mno se abrofo no eja ye ho akono na oma no ne mu achemienu miensa na mpona no anase mpoano no nyina ede be wura mu kakra eba sahwi wasa ene nzema na nyina na abrofo na gye sa efa no ene akyem no na o ma gye afi Asantefo ede akoka man na wo mpona no o de akoka ho ato ne din Gold Coast Akoma emra o mo to ne din Gold Coast no na Gold Coast no na Asante nka ho nti Gold Coast no na Asante ye nka Gold Coast ye nka ho de na ewom ni se na abrofo na chembie no say Gold Coast and Asante bi ngoma o mo tworo gu ho nyina Gold Coast and Asante nti more or less na nka Asante ye ni akasa ye oman on its own oman kra foforo na eduba bi na abrofo de omo apene so a omo beko ti no mboaboa omo ne no nso omo anko na ho gro so ti na esa prapere kakra ewo ho na prapere na ekoso ena on my from Gold Coast no na omo de omo nsa ahyekrata bi ase bond of 1844 yeah say abrofo no ma omo ho ban emfiri Asantefo no enti we kura kire se na ye nka ho nti na Asante no nso afa northern for na ka ho from northern territory emre bi na nka omo ka Asante no ho na nso abrofo no ne ye kokon ye na omo gege aman ni nyina ne ye kan Gold Coast no kura na ka Asante ho yeah na abrofo no be wife ho to omo wife ho no be ye omo man no omo ye se 1874 no omo ne ye kon ye abrofo no ne ye kon ye omo be wura Kumase ne ye kon ye na omo di yeso no na omo ne ye sankrata the Treaty of Fomena yeah nti Fomena na ye sankrata no se efiri na kro aman ti se dankyira wasa sahwi aman ya keka ye ho nyina akyem ye ne etore bi omo tim kura ka so omo nkan ye ho da na omo nyina aka Asante no abrofo na ne ye sankrata no omo wai treaty ne ye san wo Fomena ekon no ekon na wie na omo san ye ata Fomena ohene be na wo ho ohena no wo ho de samre no ye nya no readily okay meka na maka chiro enti ebasa no na kire se Asantefo jai oman ana eka omo ho no pii mu ama abrofo no enti eno ye 1874 na the bond of 1844 and so by eno by no na je se Asantefo no wo mo nti wo mo ho asese de omo agemu no omo agem
If you say enkrata de yen fa nkrata nya dwuma nti mo de mo ama ya kokko sensa nkrata ye hu no sa ne hu no an se eye dia ana se e kan ye ho okay nti wonum no sign krata ma sign krata de mo ho akɔhye abrofo ase de a ene na se mo ko je mo ho fa ahodie nti mra fa ahodie no pempen so nyina no na asandefo de omote omba bia omohwɛ ayi empoanofo no enti ekodu baabi ena mpoanofo no behu osantena na o sa amre no santena prempa odi kan se ayi asante mabua wo mo na o mo nko enye o mfa ahodie no na so mo epene so de anhihye bi wo ho se Ghana ni nyina bomu wi a asante hene ena obeya nhimfu ni nyina obeda o mo ano na nka akwete se England de no Queen Elizabeth one ayi president na yenya prime minister the 1874 mo na treaty ni bibia na Nana Kufika Karina na we asante hene na 1874 de Nana Kufika Karina na oye asante hene okay utumfo Kufika Karina na oye asante hene na chi ena mensa bonsu bye okay na chi no sa kuto bye nti to aso sa na asandefo pene so okay asema ye kan 1946 okay tini afri 18 no kura afri 18 ni mu if say 18 no ye be wura 19 no mo no na say apre a nkrofo epe omfa ahode enti basa no asante koka wo 1946 say ene yenzo nyina ye go kosu no bi ye ko apamo abrofo enti asante for de omo pe ena epene so say eyi omo be kwa koka go kosu no na go kosu no hu ka no ena ko ba say afi omo e koka omo no ye hu say no man nko say de sese kono no enti basa no na hye asandefo adwene ehu se esisire bi ya aba emu if say samre no mama Kwame Nkrumah ebe ye Minister of Government Businesses no abrofo no ana ye ne sa ti na je se no ma pi na nsa wom okay na nsa na wo mu no emre bi ekoba se ye pagya kokoo bo asante na kokoo na fi ha enti kokoo bo no ya tisukura ya be pagya no ya san kura tisu no mo hu se ene na sa de a na ye hu ya kokam no ma bi so ho no ma ye ko meeting na se ebi a ye mfa nipa dodo sei na enko gina ho a ubehu na asante na so no samre na bono ni nyina bono ne na hafu nyina na ka asante ne ho bi enti sa bono ne na hafu no ekopem wasa na efro ho West Asante abrofo no na tu ni din sa wasa no ye wasa kropon sefi asankragwa ni nyina ka area ho ni nyina Asante no okay yo ndi de ba ne se omo fra no West Asante ekire Nkrumah ebesesa no ena yenya independent wie no achi afe baako ena obesesa no West Asante no na oye no western oye no Bono Ahafo region okay so nanga enti mra oye Bono Ahafo region no ena omo say West Asante say ka say West Asante dey na say o ka Asante for enti ya tewo na say afre ya yi Asante na firi udin so a ho no wafi ase adwenwi say na won ka ho ho na kofa Bono Nchampem 1948 Bono Nchampem ba ya omo ye ne say omo no so kuakuo bi a ewo bia ya befre no Brown for region no omo no so te omo de ya omo mpese omo ka Asante no na ye independent no yenya independent no wie ye no na je say mateme ho sam no eni ho na abana ye ne say West Asante ni nyina no obia ba bia na wosom ansa na ye betimu no som ho a that is anywhere traditionally baby a wo no a ohini bia na wo hye na se na se wosom no na creative region no de so mubom
eno na abomu a bepem na obi wo ha na wasore ogiri se eyi asante ne ndam so biem enti na esade a men so men kan ho biem obi wo ha okwa na chi no de obeba no so ono na oso nka ho me de me kan ho no waba enti na akoye sa na akoye sa titru ewo techiman drobo doma sa amai mi ensen nene nyina eda so wo mu ana apagya wo mu ana apagya eno na kofa sa eno ma no bae na gokosu no a o hwehwe asante ne fao o yeye no oman university bi a friend University of Ghana Legon se wo hwa agesa asante fo kura sika ebrofa na e de si Legon at that time na Ken Weston so na mai Ken Weston no ba 1950 jade na ye de asante fo sika ko si se ne akoka gokosu no nti sika no dodo na ne fra asante nti se yo ya e bae ni British for no mo my independent and o si Legon no o si 1948 na 1948 na o si na o yo ma dwene so o si university mienu ba ko pe ewo West Africa na university bi wo referent wo Sierra Leone referent Fuller Bay college okay na o me so o si ba ko aka ho na ba ko no o si aka ho no mo ko si no Ibadan Nigeria na just over Ghana obeko school in Nigeria na jebi dankwanom samre no o mu nyina no madwene ko benkuru se da bi ene na Britain for yesra mo mu nsi ba ko nka ho na ba ko na mbesi aka ho mu nsi no Ghana okay instead of saying kedi ko Ibadan o mo de no be ho na nka yesi ba ko nso aka ho na Britain for se mo se mo pe ba ko aka ho de a ene agisa mo amotu aka. Oh, I see. Say yeah, adwene say ba ko pe ne yesie. Yesi no Ibadan. Ndi mo na mo se mo pe bi dia agise mo amutua ho ka. Na o mo bu ho ka no. O mbu ho ka no na je say ayi sika be 16,000 pounds sterling. That time. Samre no. 600,000 pounds sterling. Complete university ni ye kuromu a endi omo ye no e na omo bede nkyere se ye de to abonten se mo a mo pese mo ba beje contract na eye no mo mfa mo dimra ne ye ntoto mo ano ne enhwe de ye de ba ma no na omo ye na Japan fo e na enyae mama me University of Ghana Legon Japan for no munya so university no obohu se ne structure na se de sisi ada ni nyina se Japan for adan oh okay eno kira wo se Japan for ena wini contract na omno mbisi ye ndi as de jebi dan kwan me so mbe hunu santene ena om se ne ya dro ni o ye se ye be si bi wa ha de agese ye ne ayetu aka na sante ne ye se meboa e kwa mefa so abo ni koko sante hine a oteso ye hwan prempe the first the second and okay and atefo we video a hwe ye University of Ghana Legon there era view said ye wugina wo hu anti ese Japan for adansi okay and omo ye ne se ene na asantefo akuafo ya onomo wo asante memo no bono ka ho samre no na nyina ka ho ene ne ya de sremienu sika sremienu 2 shillings ebeto koko koko prem bia no prem eye bottle fa ene friend prem bottle mua bottle no ya ma premienu enti prem ba ko bia no ye ya ye betew sremienu obi a oyekuani from Asante no mboaboa no na omunya sa sika no a abrofo no pe no efa eburu fa kra ena omugigi bi free omo aka ho no omde ka ho ti omu si Legon no wie no ena omu eja hall ba ko na efren akuafo hall ase no ti akua mama me akuafo hall University of Ghana Legon enti akuafo hall na kire say ye akuafo ni sika na de Legon oh I see adefo wa wutie abrantie pani
opese uma any of these historical contribution na ne ye kan wonso wote ase na winya we input a bomode na mame o voice note eko yen WhatsApp line so worker monfa WhatsApp line no ento 0575 504052 0575 50 0575 504052 0575 504052 bomade na mente wonka Bo Chrome to Park was a what a history. My brother, a very rich history. And to where a quaffo hall. A quaffo hall next in it. And next in it. A quaffo hall, Nangasa, a Japan for Japan. A walker next. We are next. Mamma, a quaffo hall and Casa. I will invest on tea. A quaffo hall will be a crocodile, a yana quaffo. Yes, a Boama AC University. No, okay, ye be share or money. Aha. And then a quaffo hall. I see. Yo, yeah, can not and crown one a yuka, a yuku. Now that person, yo, Intino, a quaffo now or no, a quaffo in a quaffo honey. And therefore, Oko a Facebook page. More call Investor of Ghana. Now we use Investor of Ghana, Legono. More mame, the Facebook page response, the quaffo hall. Namon confirm said yes it away pardon K Collins was a history pan and I had no no man be ho a entro mpona wasua ha ndi hwehwemu na de sa no ma we epie na achinyije wo ho be dendende ba kire se den e friend akuafo ho ene say university no ankasa history da ho no ati a picture the denim no ye den as a omo am I arc bi wo run about bisa fancy wo e ho no na ye university no mfimfin ni fa ha ayi halls baby a kire ade no classrooms lecture halls na benkum ha ayi baby a deda it is statue as obi na ekono bi di na chi o akuafo we ye what ka zoom no my university library na nim ho na ya o ma ye ayi enoma bi asi ho okay very interesting. You feel hall no sending fanso now go university library university administration hall okay na ewo come good enti say asante for ye say ya ene a free pem ya agigi sika sremienu prem bia ya gi sremienu a na ayi ye de akoboa na ya ye wo ya ayi hwana abomodin je no pa ho a ya san agyae ye man a ye independent ye gyato ene de abeka de independent ene ne wo makwaje aka ye wo ye fa hodie okay enti saa no ma mienu nko a na bro saa nso efiri se na enoma efiri asante so abanya sene e ma ne ye enoma kese no na asante na sebe wo ne kese obia de ka ho o de esu akora e be ka ho a eno na e ma ye nyina Ghana fo ne ye nyina ye dia na se obi gina baabi ai pese obeyi asante afiri mu no enti na ahia se ye be ka saa asemo yi ene so obi ni mu a ese se obi kire enti na eho de no enti Boama Daniel, this type of history should be used in local movies. So we just movies ni na ke ye no na aka ho na enti e ba nwomasuo mu a de Asante eboa ye wo oman nwomasuo ye nya ye fa hodie ene ye bibie no eno nko ana de bi se makase obi a ono wo no fa hodie no de ato nchen no ko ka de oni fa hodie ho ene na prefer hodie de na chen we enti that time na Gold Coast e wo ho na Asante adi wo nkui no na sa sehwi wasa area ni na ya ruling net say na ye sihwe ye ho so omo ba be som omo ye dan ne ye jeje to sa ne ma net say sa de ne wo Asante de Akoma na federal state. Okay. Ya kase bibi ya federal. Nkrono. Wona wo man. Do ya sehwe a o sehwe hene wo ho one ne man.
woyɛ adanse hene ene ne man obia ne man ansa na de abebom te said the United States of America tie no saa nkuro amama adanse di omu nkui mampodi ne nkui ofin di nkui saa mre ya ye kan saa mre no na aman hene no no mu nuru aduoson se nei enso ne bi wompa se ɛfa de na babro no mo dɔso enti obia da ne man ɛhyehyɛ ne mra di ne mra so ansa ne yɛwɔ state no ɔman ne nyinaa so mra ɔman ne nyinaa mra no bi ne sɛ yɛnkyerɛ obi ase ɔman ne nyinaa mra ne sɛ untimi nkɔkyerɛ obi ase sɛ ufiri ha ebisa Asante agye obiaa awa tu deɛ wohwɛ tete Kumasi nie ɛdeɛfoɔ wokɔ yɛn Facebook page a sɛdeɛ na yɛteɛ paa hana na ha yɛ hefa no menim sɛ aduma na ɛwɔ hɔ oh I see nti na adum ankasa sɛdeɛ na ɛsiteɛ ɛdeɛfoɔ wokɔ Facebook page a wobɛtumi anya bibia live na nti never be aduma nneɛma kɔ n'anim yes enti no yɛka sɛ federation ne ɛwɔ nneɛma mmienu yɛfrɛ baako confederacy confederacy ne yɛfrɛfrɛ kɔbɔ Asante confederation nti Asante confederation na aborɔfo no de ma ayɛ no nyɛ no ɛna ɛsɛ sɛ yiyɛ din okay Asante federation ɛna ɛsɛ sɛ yiyɛ din na Asante confederation ne deɛ ɛmra a ɔmo ne dankyirafoɔ ɛkɔkɔ agye ɔmo fa ahodie no 1700 no ɛna ɔmo ka ɔmo ho bɔ mu ɛno na na yɛ confederacy I see ɛno yɛ frɛfrɛ kɔ member o mentwa no wɔka saa fie ɛyɛ hemfa mɔmmoa me museum Bantama museum ɛyɛ baabi a ɛwɔ yɛfrɛ no sɛ yɛsi ahemfo no Bantama baa mu Bantama baa mu okay na aborɔfo no ɛne yɛ kɔn no ɛna ɔmo to bɔm bobɔ mu bubu wei no to gu yɛ okay ɛna ɔmo si bi di compensate yɛn nti deɛ ɔmo si yɛ ɛde ɛpataayɛ no ɛno na hu ne nei nti Bantama baa mu eni nti sɛ ne yɛwɔ kɔkya center no ne bi sisi akyire so yɛyɛ no ɔma ebi na wɔwɔ ne nkyɛn hɔ na aborɔfo no bɛbubu to gu yi te sɛ deɛ nɛ Russia ne Ukraine ɛko yɛsɛ wɔn nti ɔmo wieyɛ no ɛna afei deɛ ɔmo yɛ ne sɛ yɛbubu ato agu nanso yɛbɛsi bi apata mo ɛna ɔmo si wei ɛde pata atiɛfoɔ maame voice note nkɔmmɔ no yɛgu so di na no wobɛtumi adwene yɛn na ido voice note ama me 0575 504052 0575 504052 fan voice note bra question be our person obisa about Ghana yene Asante ye history yabakosem nyina no fako voice note no so 0575504050 na watimi aboa o san busa se emwa no emwa ebeboa Ghana ansa na Ghana no mra no na omo ama abrofo ani anka ha antena so amana anye South Africa no Asante fo okay every say omo aka ni nyina du ba bia no omo agya omo ho amabroni se die so Asante ampenia ne abrofo ko eburu mfie wo ha enti abrofo no kura 1826 ye ne abrofo no ko twa ato no ko die chire ansana ya Asante ade na ebeba no eno abrofo no kura ka se oho afi de entimi ye ko ma omo gya ho koi enti pe obi a wa ma broni ani anka ewo Ghana ani Ghana so anhye ye so a Asante enti eno nso eye modern no bia meba be bisa atitire akuni ni ani ntena efra Asante a eye niema bi a na enwanwa we ye he video Bantama edom enti Bantama hene dom a ono mo de bo Asante Akoma se man ho ban okay ti Bantama na ye den country ono Bantama na e kunti hene country no ase no e kunti hene nti sa history of the domane sa niema no eno ye betima koma de se ubusa de a because yete yakra na domado da bi ommo me na be che ahemfu binum e wa Asante ne mpedi nsem ne sei de omne se
ɔman a ɛfrɛ no dɔmaa sɛdeɛ na meka no asante ɛyɛ kuakuakuaku aman ɛna ka yɛn ho bom asante amfa ɔman biara sɛ magu ɔman no magye wasase ɛde aka akɔhyɛ kumase ase wanyɛ saa enti ɔman no wo ne asante di nsawo so a apere a na yɛbu nsɛm a anaasɛ yɛdi wo so a kasa wei boa yɛn wo sɛ ne yɛta ka mene ne di nsawo soɔ obi kura na sɛ wɔne ne di nkitaho anaasɛ di nkɔmmɔ no ɛdi nsawo soɔ yɛ dɛn ɛna nkitaho yɛ dɛn nkitaho yɛ yano yɛ yɛde ka ate yɛ ho ase ama bibi asipɔ nti berɛ bɛ ne yɛka sɛ nsawosoɔ yɛ berɛ a ntɔkwasɛm mu wonya no a wone no bɛko mo ayaka kakra wɔ hɔ ɛna ayi mempene wɔ mu na ebi kura ntentam aba mu ebi kura mako kakra na mo de mo ahome kakra na masan akɔ kakra ɛnti nsawosoɔ nti sɛ wobɛhwɛ a agorɔ bi wɔ hɔ yɛde nsa yi yɛabatwerɛ esi table so na nso wode wabatwerɛ esi table so na yɛwɔ so yɛ nsa na deɛ ne deɛ bɛtɔ fam no nti ɛno na yɛfrɛ no nsawosoɔ nti nyɛ sɛ wo ne obi ɛdi nkitaho kɛkɛ no nyɛ nsa ɛti wɔbɛtumi akɔ Facebook page ɛna wei no nso yɛfrɛ no abatwerɛ nyɛ wabatwɛ wabatwere aba no yɛ nsa nti na yɛkɔ fo mu a o maame no mo se bombai kyerɛ sɛ bomba fa nsa ba ko so mu na boa me nti eba no yɛ nsa nti eba no ne fa yɛ de twere no ɛna yɛfrɛ no abatwere nti yɛ me batwɛ oh no nti ha yɛ wabati wabayam no ne ti ne ɛna wabayam ni obakoni ɛna wabatwere nti baabia no ayɛ kasa na mabatwɛ maba oh ye ona mani o arɔbɛ ya mi sha but nti na wo ka ɛyɛ dɔmaa mpaninsa jo de wo mu sɛ ansa na asante bɛba no na ɔman bi yɛfrɛ no amama no a wohu no ne nyina na ɔhɔ asante deɛ yɛkuo amama no kuo ɛna ka ɔmo bom na nyɛ sɛ bia na asa baabia ni hɔ a yɛfrɛ na ayi asante na prɛko apɛ ɛbae yɛwɔ mu sɛ na aman no wɔ hɔ na kumase wɔ na ne yɛmfrɛ no kumase ne yɛfrɛ no kwaman kumase kuro bi mu ne yɛfrɛ no kwaman no ɛna ɛwɔ baabi a asogyafoɔ no si wɔn museum no ɛdum ɛhɔ na yɛ kwaman ahemfie ankasa aborɔfo no bubu gui sɛdeɛ ɔmo bubu wegu yie no a ɛhefa na ne yɛfrɛ no hwɛ nampori deɛ bɔla ho bɔla ɛdan bi si hɔ Dr. Mensa ɛna dan no na ɛɛfɛ nti wodu ha hwɛ na wampori nti kumase hwɛ nampori nti woka sɛ ɔsoma obi kɔhwɛ nampori a na gye sɛ kumase bɔla ho dan bi esi hɔ no hwɛ na wamfa w'ani ankɔhwɛ a na afei wampori nti ɛno no ne hwɛ nampori nti saa mmerɛ no na kwaman no deɛ ne wɔ hɔ okay uwie dɔma obi sɛ Lawrence Ford was Uncle Kofi morning bisanoma me why did Asante and Dinchra why did they fight nti ɛno no yɛbɛba hɔ ba yɛ dɔma deɛ di samre no na saa tafo wɔ hɔ mamakom wɔ hɔ kaase wɔ hɔ but hɔ na mpoli dan ni ana wɔka na we deɛ ya okay Dr. Mensa dan no na friend okay pacho ma mintio yo nti saa amama wenum nyina bo krom wɔ hɔ saa wenum nyina hɔ na obi adi ne ho so ɛna na dɔma nso ɛwɔ suntre so dɔma ene akodi Africos border na baabi a ɛwɔ no ɛyɛ suntre so baabi a ɛfrɛ hɔ ne yɛfrɛ hɔ suntre so no nti na dɔma no baabi a soja line wɔ no dadam hɔ no ɛkwa kɔfa Prempeh College ɛna yɛfrɛ baabi adomanu nti adomanu hɔ ɛna na dɔma ahemfie na wɔ adomanu ɛkɔfa baabi a ɛfrɛ hɔ suntre so no nyinaa na yɛ dɔma adea nti ɔne kwaman ɛna na bɔhyeɛ gyi hɔ nyinaa asɔ ni kumase na na bɔhyeɛ baabi a ɛbɛyɛ kumase no deɛ ɛso kyɛ kwaman no sɛ tafunum nyinaa bɛka ho na ɛfrɛ no kumase na ɛfrɛ no kwaman no deɛ na yɛ
baby kakra bi soja approach for no court ho any soja la ho any konfanochi ho any post office ho na ye kwaman ena na himfie si baby a military museum no esie no abrofo no ene ye kon ya mbubu ya himfie gu ya na omo no si sa museum no si ho omo nso so embarrass ya asojafo no hihiem ya no na ena omo ka se obia ntu mfiri ho na be kwansini be mienu enti na samre no na because of that na brofo sojafo no ho na omo tete omo di eso enti omo age ho nyina enti na baby a efra no dade so aba na wo waterworks baby a waterworks wo no wo so amena yes so amena about waterworks wo efra say asafo david wo KMA sa waterworks ho na efra no dade so aba na na efra KMA achi ho ene baby a transport no wo no ho nyina ya asafo ona na asafo wo di abrofo tuye no ena asafofo call baby o mo sese na asafo no ba ni say okay o mo ne dade so aba nyina tuba ase ho enti ena osande hene nso tuba manhia ya ene wo hoi enti na nka asafo hene wo baby a museum ni we ena na asande hene nso wo baby a yefro kwaman no baby a military museum enti ono nso etu eba ebubu na dan gu ye ebubu na himfie gu ye enti ne ebesi manhia ono musi ma asante ne se omfanya na himfie timrofo ne si omo ne si baby a na ye de ho aye museum okay nti sa dan no musi ede mai ebubu dan si wo de eje because no musuru sa asante ne be koso aha wo nti asante ne efri Seychelles no bae no na esese okotra sa dan no se mentram minyimuni metramu agisa mea matumboto matua moka wie dia ene makwa akotram to oba na okotena asafo hene eho okay nti obetena asafo hene na afi osan fira asafo hene no oba baby a mekom baby a ne frɛ kumase hene house no ho ena obetena nti na da bia afi bia no so hene nti omu otues kan wie na otuye na oba manhia no eho tafo hene ena de saa asase no ema se yensi manhia no no mu si ye no nti manhia gu ahodo mienu edin no etimi ka se manhia wanka ena ba ko so ye baby a amanhia na yenye manhia de ni mienu nyina eho ena aman ni nyina hia ena ho nso na osande hene prempa odi otoso mienu ebae odi kan ebae no se tafo se manhia wanka Akoma FM biai so nti ni mienu nyina ekoma sa manhia no na ye ka doma asemi doma no ena na wo suntreso nti wo mo ne kwaman ena na di nsawo so na bato o yimtwa wale wo kwaman ba ko e wo fante e aguna around aguna swedru kwaman de bebre se kwaman bi kura won suta nche ho suta kwaman ena nya honko na bi wo uduru achema kwaman ho kwaman but eni obi anko ne de asechire na yenye de no ana wa kumase ne de no kwaye man oman a kwaye Akoma FM I see ne kwaye man ene be kwaman okay ndi omo ne kwamanfo na omo edi apre aye domafo ne kwaman na omo kokko enti omo antokwa omo ko baako ena emu ena samre de na wo ho ana wo ye kwaman hene no na onye kumase hene efise na kumase mai ena onye sante hene efise na sante mai okay no ye kwaman no nko ahene okay enti kwaman no nso a ewo ho no eye ayokofo ya omo firi kokofu ene asumnya ena omo be chichire sa kwaman no enti omo nananom ya ye bo mu din twum ne antwi kobia manfi oti akenten eduru oti akenten no efiri mu no na sese ye nya samre na akwako nti yesi nya ne demfo ene de wanyini ene obedi yanimu enti obiri aboa no na oye osetutu maame
ɔne ne firi papa baako nti yɛka sɛ ne wɔfa nyɛ ne wɔfa sɛ ne maame nuaba oh okay ne wɔfa sɛ ne papa ne maame ɛne saa papa no firi papa baako ɛno nso ɛyɛ wɔfa saa na nkurɔfoɔ twerɛ a yɛnkyerɛm enti na ɔno obiri aboa no yɛ ɛkoɔ n'ani okay na ɔsɛ tutu so yɛ ɔyɔkoni no kyɛ papa baako banyɛ maame baako nti ɔne ɔsɛ tutu maame no na ɛfiri agya ɔmo yɛ gyama ɛna ɔno ɛbɛhyɛ mu ɔbɛwura mu enti ɛnyɛ akoɔ nafoɔ akonnwa ɛyɛ ayɔkofoɔ akonnwa ɛna koɔ n'ani ɛbɛwura mu na ɔbɛwura mu no ɛna dɔmaa ne no kɔn yɛ a ofiri mu no na ɛsɛ sɛ obi bɛsi na 90 akonnwa no ɛsan akɔ ayɔkofoɔ no hɔ na ɛkɔ ayɔkofoɔ no hɔ no ɛno na sɛ wate kasa bi ɛfrɛ no kwadane kyerɛ sɛ asan dane akwaya yɛkasa biribi akwaya kyerɛ sɛ akɔ anwan na abɛdane nti kwadane ɛna de ɔsɛ tutu ɛsan baeɛ ɔsɛ tutu no baeɛ no na kyerɛ sɛ ade biara yɛbɛsesa no biara no na kyerɛ sɛ saa kasa no kwadane no ɛkɔma no wosesa biribiara kyerɛ sɛ wadane no enti ɔno ansa na wɔba no na ayi no afiri mu no kwaman hene obiri aboa afiri mu no ɔno ɛna obɛdi kwaman hene no anam ɔno obɛsi n'anam mu enti ɔno nso baeɛ no ntɔkwa no na Akoma FM ntwae nti ɔno nso ne dɔmaa no ɛkoe okay dɔne dɔmaa no koe na ɔdii dɔmaa no so ɔmo hena ne ɔwɔ ne ɛfrɛ nkyerɛ me sikafoɔ deɛ ɔte hɔ yi yɛtɛ yɛ facebook page yɛ hwan okay Prempeh the second ɛna wohwɛ ne tiefo ɔkɔ facebook page a the Prempeh the second ɛni okay ɔno na ɛfrɛ no kwam kyirikyiri no enti ɔno ɛdi dɔmaa hene no so dɔmaa hene no yɛfrɛ no kyerɛ me sikafoɔ ɛma ɔno tɔ akono ɛna foforɔ ɛbɛsii nanan foforɔ na ɔbɛsii nanan no ɛna kyerɛ sɛ ɔpemsoɔ agye kwaman no wagye dɔmaa no de aka kwaman no okay okay nti nea ɔbaa bie mu no na yɛfrɛ no dɔmaa kusi nti dɔmaa kusi no baeɛ no na ɔsantehene yɛ no kradwani ɛno yɛ dɛn ɛdware kra okay ayi honhom mu nsɛm nyinaa no na sɛ yɛ ho yɛ fi a wo ɔhene wei wo na wodi animu ɛma yɛdware asante saa mmerɛ no kwaman akradwani nti ɔbɛyɛ akradwani no na ɔno obi a ɔdi ne ho soɔ na yɛabrɛ n'aseɛ abɛyɛ no saa yi no ɔmpɛ nti ɔte atua ɛna ɔkɔɔ baabi yɛfrɛ hɔ bɔmaa no ɛbɛndua nkwanta sa ba abesim ɔtu kɔɔ hɔ ɛna wote atua ka ne tete hɔ no deɛ wote atua saa yɛtumi bɛkyew ɛsan de wo ba na woyɛ ayisɛm biara no a ɛdane ntɔkwa ɛma yɛkum nti ɛdane ntɔkwa ɛma yɛkum dɔma kosi ɛwɔ abesim okay good enti abesim a yɛka sesɛ nyinaa yɛka sɛ yɛka dɔmaa nsase ho bɔmaa nso ɛka dɔmaa nsase ho na dɔmaa ɛyɛ atuate dɔm nti ɔnom saa te atua ma ɛkɔpie Ivory Coast bonduku no a na ɛwɔ hɔ no na ɔmo nso yɛ aduanafoɔ nti ɔmo no ɛyɛ dɔmaa no wɔfa nti ɔmo kɔsoɛ hɔ kakra na ɔmo saa pem baa fam bi mu ɛna ɔmo baa baabi yɛfrɛ hɔ wam na wam no na yɛwɔ wam anafoɔ ɛna yɛwɔ wam fie ɛna ɔmo kɔhyɛ ntɛm ɛna wamfoɔ no nso yɛama mo baabi atena deɛ a momɛtena yɛ pɛn mu ha nti kuro no a ɔmo kɔtena so ɔno kyekyere yɛ no yɛfrɛ no wampam ɛwɔ wofiri berekum na wokɔ wamfie a ɛwɔ kwan no so wobɛwura mu kakra popo bi so na ɔnkɔtena wampam hɔ na hyɛ sɛ saa mmerɛ no nyinaa ɛyi yɛfrɛ no sɛ atuateɛ ɛkɔ so ɛno nti ɛna ɔsantehene ɛmaa dɔ ayi asɔkɔrefoɔ sɛ momma yɛ nipa na yɛnkɔ kyekyere kuro hɔ na dɔmafoɔ no ɛyi ntumrakyɛ bi a ɔmo abrɛ wɔn ase ɛno ne berekum
Akoma FM. Okay. Enti Asibrekum fo free him ko. Free asokore. Ben fi jase. Ben fi jase chef. E jase for na kokko asokore jase for na kokko. Omo akonwa to a omo tim dibi. Wonu mu nso etobrekum omo nso tim dibi. I see. Enti omo no na kwachikire ho. Na je se omo no bibi na besi a na omo aso no ansa na asante de ne dom akọ. Enti otri wampam ho no edin no pam mu no se na nya ne de. Okay. Na osesa no no frɛ no dom akwam. Ebi se omo no omo nchini akwamu. Omo fira kwam na omo fira kwamu ba no. Utie na dom ahena ngasa o se efira kwamu no na ekoso e kumawu na ekoso e asuminya. Yo hwese oba no na asuminya wo dada na we na dom kwam ayifo na ngasa no domafo no ene omu nuanom a eye akwamufo ni nyina no omu fi asumnya ene omu kotena twifo ene omu fi twifo ene omu ko akwam. Okay. Enti na je se aduanafo ni nyina no mase ene Akoma FM. Asumnya eno nti ena asumnya hene ena ye aduana hene oni aduanafo nyina piesie enye doma nya minshira because unim dia okay me papa ye aduanani me ma me ye aduanani me papa firi kokofu ahemfie nana kwabrenti 1992 na ya chame ne pani enti eya no bibisa se meduana no ye doma aduana na se eye but samze kokofu asuminya no hono na aduana na afiri na ho aduanafo nyina yetini ho yeti efiri na doma 1943 ena doma hene ereto ayi friends committee bi anim se ono na aduana hene 1943 endi efiri 16 something ni nyina no wana na aduana hene asuminya endi 1943 no a ono asuminya na ben kokofu nya be kwa asuminya he ya ono pagya na ho se opese ono aduana hene o ma mfa ma no efise o nim se aduana piesie ene asuminya nti obi ene ho de ma no na ote no ho 1958 yeyi ena osi ono aduana hene ena waji wayesa afoso ari akwakose enkwara enwoma omusua no school mu nti nansen ena yemu bia sore se dabi ya be kirechirem chichirem nti se enwoma no ehyem na efirimu efisa no kure wo mu ni mapau ba mu ebrebe ono de se ofirimu ba yemfie be aduonu ene akireni aduonu ene akireni ono na ye asuminya no ye asuminya hene samre no nti ono de satam samre no aye kana nyo no na ye aduana hene no ye asuminya hene de ono de be se aduasa achini na no na oye asuminya hene enti no kure wo mu ne se enye doma hene ene ye aduana piesi ne etoso biom ne se doma hene no ono ne akwamu enyina ye nta ntafo na akwamu na eya tapani na tapani no mpo angoye piesi a ere na wo na be piesi enti eno nso kire se enye no kure okay se bia fe na do afide na to ha ya Akoma 87.9 FM ni de dua na bakofi asante ne eye fiada ya mamre ne amane ya yewure fi ya bakosam ne yempani nsam a yewure fi a yenkai eno na ye di hu nkomo yi odwa mi go Facebook page videos bebre worker mama me the videos asante yen abakosam ne yempani nsam ni nyina na wetimi nso aboa na bibia etimi akoso na eno beboa ema yetimi atene ma ase this is a rich history your book ewo ho ankasa yo me the research na maye into baka books no ko bie mu ande me kan ohunu musa na de na won tronto se de be ya yeguso Akoma FM me ba baby sawo chiritwie ase na obi nso bisa denchira ene asante ntokwade na kofa bae ye wi a ye besa ba yeguso a ye hwe ro anase chefa asante man wo
ewo Ghana ye fa ahudie ni enche waka mpani nsem ebebre na voice note kakra manfo do mo anu nsem bi amfumfi awdo aba ebenyamre na fei ye bisa na yaje nchiremu ne ntiase but ebia utie yen wo pese wo do voice note eba ye nyamie phone lines no enti wo bibi na pese obisa your voice note fafa number is 0575 Akoma FM 0575 504052 me pacho yewo yani ankasa teacher Kantanka o ha oboaye na anope yemfa aseda ema ya boafo a eboaye se won register our sim card na bobodin a number ne *404 hash *404 hash na wetimi nso bema process no enter Ghana card memma space bia endem surname or first names now date of birth obana bema yebema code na odi akọ any of the telcos anase MTN office Vodafone office Airtel na akọ register na aboa said e be ya yen you line no free so from April me ba cho 3p garlic mixture garlic mixture pa 100% ya shada yi e dey free garlic nim e dey ama wo natural plant juice ene we hia vitamins ahodo nyina bi wom a ebeboa wo anopa boboden na fo ani kire any of the shops bia wo Ghana ha na mama ma wo ne manum a garlic no be ya ma wo ebebusi immune system mo amwo blood pressure bete so obabu nsa na efeja dum sugar level wo soro why kese obesity ebe reduce stroke asthma ananse wafu na aye kese a ebe ma bibia aye kama ama ura ba bia to aduro dani heba misti heba colinac ene ayi apidank ne angelos nem sam yari nyina piwak natural ebe na kama okwa won sabe ka bi piwak natural ene de 3p garlic mixture diaba je number na ma 0248 928824 0248 928824 and 0201 000021 0201 000021 me pacho bomodi ya na ensure 3p garlic mixture no always our glass bottle mu and it no red and aya ebeboa ema onsa etimi nso akabi anopay yentie voice note kakra ba won so betimi de wo de aba na wabisa question bia person obisa efa ya mamre ene ya mane ho Kofi mouse o say Kofi mayira kra chese niam ebro ha say yenim ebeboa yen pa nti pacho ne yesua mamre ne amane Ghana niema ye wo ko Facebook page so yeyi ye niema cultural heritage ne Japade a Ghana ye wo bebre e de amount voice note line here 0575504052 na yetimi abo yentie nsemfu a ebinom e de aba right minia obetwen me kakra na mayiwe e de afiri mu good yenko na yenko fa yen voice note kakra morning ye da papa ne asipa mupa na we de enukure history a working kan enukure asante wa abakosem asantefo ni papa mre bi etwom no ye na nanom emaye history emaye abakosem efa asante ho na me nana kan kire me se bebi a asante asem no ekoye bibi a enyero se be time ana politics ebowure mu no politics no na besisa nema na nyesa dia politics no wo se woni asantini we penimu wo wotise wo ne suban ni kwanya wo no betena ayesonko se ebo politics no so a wo se asem na akwakoye asem fufuro bi me na ka sa kire me ntino ye dasipa se papa no wakasa yi na eduru ho so a won kirekire mu kwanya the politics bae no edie na siye Black of Impacho, good morning. K taxi drivers of market. And paying so that was say me who chetinsem. And the Black of Impacho, person be saying and I say, say the way Ashanti, na way Ghana ha kasa echi. Ye ka. And then one ye ka, na so ye jana chire e school. Ama na woka twi kura kasa obi ntwire twi na so obi nkan twi awon twi nkan. Na ayen fe yen Ghana fe yen no no fe. No matter no hwe ha ma na twi obi kwa wo school mo doing nkan twi na wo doing nkan twi bible doing nkan utwe okazo bi twi mo doing ntro enye no wu enye fere na ya hwe ha ma no be ko school bi ma na twi speak English en ka speak twi ko ko de bu a
nso omo ka French mo de French na kire bibia uko South Africa mo kasa o na wo fi pa cho sa de we de kire ma dwen pa se ntwi ne ya kire na yen hwe so nkire school man ne nkwa ne ntiasie ama na obi akura aka se o de twi to so ngan o ntimi nkan isira mo musana na mama na ntia na ya twi ne kire why me don't see. Good morning, Kofi. In fact, Asante, your history. The Dapanyina say, na the same Busa say, a Kwambe na Yasanto so mfa so much. A dinner band here Yasanto so cute you. Ama abrofonate Michino. That's Diana Bakovante, where they go group to park in the commander Maya. I just for the now, and I have what be any or me who Abacosem. Now said no case, Kunti in a chess, a coon in no. There's a jazz, in no chess, it jazz, there's one on the Nordian and Nasa say. And now you know, Trafo in just only 20 petty and Nasa a day, Trafo in a day. And I saw my hand as a day. Uno Sato, and as I say, Joanna Bakofia Santi, good morning. Also dear, what the assembly bo Ghana man team the Siadi. Na me question, Mamincha, my regional chairman, million because I feel me question, I'm a person, me busa. A tree my dream say. Me ko school no me sua say almost say some parts of northern Ghana na enye part of northern Ghana nenso me fa ne say upper east border countries ni bi border towns ni bi beben no na enye part of Ghana nenso enkromada womanti na ye be ye den ebi be ye part of Ghana me pese me hu say no cresa ana say that time no nkro omo capture omo even though we are talking about Ashanti but this needing this question chire ma adwen kaka me pese me bu say ehu me pese me hu say abrofo no ne konka omo kan Ghana ho ana say nkroma ada womanti na sa areas ni bi ebeka Ghana ho medase manuesi. Okay. Observe you better must say hi Akoma 87.9 FM. The next 1 minute per yen chiwi na fi yamra metwa yen komo so. Akoma 52 seconds. Obi enye crowd on train. Akoma FM. Sisi ene dien. Sisi ade ne enye. Yesi moja bia ni hospital how. Hey sister. Akoma FM etu nsa from se bra beka ye hoan na ye ne konfonochi black band na ye nkamom ye ntwi moja emfamoa se be ye beja foforo enkwan dwumadie yi ba so bosome miensane de atoso du mienu 12 March ewa Akoma FM ye nim ha ya wasokwa Moses City Mall no hwa animu ho a anopa no nsia ne ahyase ekosi anwure no nan bra na betwi moja na faji afoforo enkwan ye nim so obetimi aye ane ubetimi media Mumu ensunsanso ene aba Kumasi Cultural Center ye behwe bie de megina hui nyamedua na de ewo manim no nso akofena na ye wo adinkra symbol bi nso efre ne se okumpa eno nso kire se be ma papa bi a wo ba bi enya no amna so ne mu na kire se adinkra symbols no ewo nsunsanso yabrabom na de medru hui akofena enti ene yensa aka na nadomfe giabo a oye bamuhene ewo trede eno ewo Kumasi Asante Mantemimo osanso ye adwuma ewo Kumasi Cultural Center yen nana eni nkomo na yemusa no edinkra symbols ene eho abakosem ene yabraboi sede ewo ensunsanso ewo mo nana wedie de yehwe edinkra symbols ene sede yabrabo ayeboi eho sunsanso ewom edinkra symbols ne crown ejina homa de na emu awodo ben ene yabrabo ayeboi ewom sunsanso. Oh, so dance, please. I need the man contact. It's urgent. Hey, my brother, urgent. And then say, one producer, Betima Kasa, WhatsApp line, no. 0575 504052. Bet me send a voice note at the aba 0575 504052. Now, what mean so Abuama Bibia Akoso Kama Ede amount.
Teacher. Yes sir. Yeah, obi bisa denchira ne Asante. De no mokwe. Na fi nana Asantoa. Ebre me no so tisi agro ni mu a abeye asena ho kese e wadwo so. Me fam free Nana Yasantoa. Waka mama me adwo so Nana Yasantoa. Me kan se abrofo no ne Asante kom be Akoma FM. Mbranson no enketenkete nka ho akese mbranson no emu miensa de asantefo no edi nkunim na emu enan so abrofo no so edi nkunim na ayi de eko atwato okra no ene Nana Yasantoa ba mu no na 1896 and abrofo no de dom every Ivory Coast, every Nigeria, every Sierra Leone, every Jamaica, every India. Oh, I see. And near Bacoye. Ekofa omo from Goko so nyina beka ho na omo ne ye bekon agoko so nyina so nyasa bekon omo nyina ka abrofo no se no ye omo ye no Goko so na omo ya abrofo no dia enti omo bae no omo bobo wura ha no ya ena samre na Asante emu atete obia se me de me ho me nka ho bi obi okra no akwaje Britain for ana UK for flag say every na kro me wo UK every na kro mampon ye bi nkransa ye bi nsuta ye bi kokofu ye bi to omo ye sa no ena Asante hina no o samre no no eye Asante hine prempe the first no ya oswa na wadi mfie be dunum na obe Asante oh sa dine maame na efre no ye cha ya no no so ye Asante ye ma ye cha guess ono na che se kamia ye se ona na ye uhurigina ye enti omo ne sa amanya omo hurigina ye ye de no ba be si ade so no ena onuanom a wokokofu ese dabi omo pani bia ye fre na tworobo ana ya ono efri omo abusuam na nso fi kokofu ena edane ntokwa ndisa atworobo na nkrofo ene enti mampon nsuta nkransa ne kokofu omukota atworobo na nachi ya omo ne Asante hene prempe ene na maame ene omo aka no nti omo na mu chemi is a kun within Asante ne so okay ena ekun kuko so na Asante no ebegina abrane ene se omu nyina sabi ye de omu kan omu se omu enka ho nyina no etimi etwen omu de omu beka ho eni edin so ene ntokwam na omu ye na abrofo no se ngrofo ye enim se ahwehwe a omu yi ena se wono ehwehwan ye omu san ka omu ho abom de a ene na ye beka akoto ahye omu so nti omo de edom no begu asa no edom no na asojafo abrofo no ede bae no na se be 20,000 wow nti na jese Ukraine ene Russia de ni jese omo ba abo abro musu nti e ba asa no na ohene prempese dabi Asante prempese dabi ene me ntutu okura mo de mo mfa me nko na munya Asante man na ho no wadi mfie say na okro no de no wadi aduonu baako okay 21 na ansa na obekro no de obedi ade de no akakra no wadi dunsia ti na jese ye keka nyina opempam Asante no ewie ye no abrofo no bae no de ena omo de no koe omo de ne maame koe omo de ne papa koe omo de ahemfo a na kan ho a omo koma Asante no omo de mama me sa video no omo de omo koe yes enti ejoso hene ko bi mampo hene ko bi ayi he friends edua nkwanta ahemfo de omo nyina akọ Akoma FM Seychelles ho enti dudu no a sebe omo efrimu ewo Seychelles ho na omo de omo koe no omo amfo manko Seychelles ho prekon ape omo de omo ko Cape Coast okay ana okodi en kakra o Cape Coast Castle no mo say yi omo na Cape Coast Castle ho no ene Elmina Castle omo yi no ko Elmina Castle ena Asantefo ko se yemfa ya hene ma wo mo
Okay. And omu say ya mfana nkwachira ombeba ba ji wo mahene. Na omde no ko Sierra Leone. Oh, okay. Into the kanko Sierra Leone kra kakra. Ndi Sierra Leone no o chere ho kra kakra. Akoma FM. Oh no mo no ye kan 1896 asem na ye kan. Na 1900 samre no. Omo san ba se ye nwira mo nwira ade e se kan bomu ya sikadwa. Na mo mfa sikadwa no maye. Abrofo no. Okay. Nti eno ena ma ya Asanto abam samre no nso na Asante na hwinwan ehwinwan se ohina ye se ye ebi efanse ye mpe no ne fanse ye pe no enti ene yenko nti na je se ye sori akon pare na ayedi ye ni sabio sabi ye ni mema bia mema ho okay mema ho ba na obi ayi nani oyi nani se yakon abre ye hina nso so a ye de no ko nti sikadwa ni nti ye mfa sikadwa no mra ana ho na ya Asanto ano sori se da bi ona na ye dwoso hima ombe bodwa o abrofo no bodwa de mu ena omde to Asantefo anim nti ho edwanase ena ono sori se ehene ne ya okay se enti eyen ememai asema eda ho a ye de to anim nti moyedin monka ho hwe se mo mema no monko a ye ma no ye beko nti ho ena afa de ekoba se oboaboa mema na no kumase ne dikan ene omo be ka ho adanse ne omo be ka ho nyina e be ka ho na ya Asanto ano ene okwa ha na aba ha wona wo boaboa doma no kuratuo bi ani mon sorry ne okay enti nyese na mema no suro ya na nkrofo bi ka se na mema no suro a hwa na ode omo kon ye no enti ya mema gro ya odi wona ni boaboa wona no nti ehye won kran ade kodia na oma no ya hwira no enti ye kokon no na edin se nka bomu no ebe ba me akọ enti kan o kan o mu bomu ehuru bi animu ya na nkrofo bi so se ya Asanto a wantutuo na de hwan na enti your friend say Putin wako ayi a wakoko no dimu a otutuo general bia wa odi kun anim kra wo ye wo general no wo no utuo hye ho ena ayi wasojafo no ekon sana ya Asanto a eyeye ni tuo kura no ena odi kun anim no wo kire momfa ha munye sei enti wo no okon ye enti ma yenkogina ho yenkoka se eno esase oda fom ekura tuo etutu bonkrofo ansa na ehu se ekon no ona na esi ni na so obia ekon bia ye kon bia no omo ekon na ngasa nyom na ebo omudin de obo abo adoma no odi dom na nimu no ona ekon no ye di gina no so eno nti ena efra na ya Asanto a wo no enti obi de ohena preku de ebisa me se ade nti na ya Asanto a girls ya fancy adwoso ye rikosita no so yo samre no na UP ni CPP nsem enti so hwa obi babu sasa adena yede capital regional capital yede ko sunwan na ye kurase ekura kitikiti na ya mfa regional capital David bono okay adena ya mfa ko kwa mkroma penso wa mfa nko ho kire se na omo atwa no ho ahia nyina ye UP fo okay nti sade amenko pekuru kitu bia ono mo ye CPP fo na memfa nko enti enoma na ye che nyina sana na ye che no amanyesem wo ya no ana wo mpene no uni ya ban mu no ya mfa ma adwuso hene kura ene obi enya ntokwa ema otutuo kum sa enipa na efra no Kofi Bana no di CPP fo anim okay ema okọ dwuso hene ho akọpẹ no aya ne nyadoa na dwuso hene gina ne dansoro ene osane gu na eso obi akora ntimi utunutu enkano na dwuso hene de na de eyi no bọ enti enokura no na ebebe sisuku a ukurom ne emfa ma enti no ma wo obi beka sa dwuso hene se ompe school no maintain mpani nsam so ompe na embom so ka sa akora se yeko mempo ade minim de ode be on ze de ya titene nso de say empo asma ye no empo hwe ye chiriko kwa ye dinima ye chiriko kwa ye dinima enti enema pi na ba ya enti ekokosi baby esie no remember the gold stool no golden stool no
obusa denchira and we no na yamra konfanoche konfanoche betisi mu say na yamanyo sem because obi voice ni mu kan say na den na ohwe manhie area ho ni nyina akoma say yenuanum semfo no afa manhia no ho ahia eno no ba say yo memfa eno emra na ewiramfi ene say Hausa fo a omo free Nigeria Ghana ha ohu omo nyina no nyina free Nigeria okay Hausa fo do na Nigeria ne Mali na mra na abrofo no ne asantefo kon no bembi no omo ko sesa sankrofo no ebeboa omo abrofo no ne omo ko okay enti me ka se omo de Hausa fo free Mali ni Nigeria baaye no ne Sierra Leone omo baaye no omo ba ko wieye no omo anko okay mu nyina aka na chirom ko sesa omo yerenom ne omo maram nti wo hwa ba bia Hausa fo wo e wo Ghana ha pa ya santemem okay ansana ebinum zu won krane ne ba bia wo behu om bia no asantefo nti na yede om ba ye asojafo na omo aka eno nti na yede ba bia no manhia ho no yede omo kogu bia sebe asante pagya ne ho a obenya nkrofo a one om de besi ani ti abrofo na de om kogu ho I see said the bear nanka omu be ko atia asante hene no but asante de yankwa nkofa bi mu no mama debi obia ka se ebia ahoho obi na koma asante a na echikura okay enti na yese ohoho eka ekon ho kura no a ye de no soa niema eno ma no soa na se onkodi kon na nimpa de nye sa there's audition kwa akwa udwane ndi akwa bi kan ho a wakofa yekofa akwa nso a na de ne ka yebusua ho akwa no enye chinchina asese woye ofiri seremu wetimi afiri baabia na wode no ba wode no ba kan wabusua ho na wo kan wabusua ho so de aye kokko a ka ho bi na wo dehia no wanko a akwa no a wo kan ho no dwane enti nye ahoho na koma asante na nka abrofo no ngomo ntro ngombetro na hefa no hu se ya twro I see na yonko denchira yo ya dru denchira no nso a ya beba mo be ma ya nwensem ba ko na mra na ayi amama no wo ho no se kire wo ne kwabere wo ho we wo no bia dane man ena krobi ayi oman bi ti se kire kura no obetimi anya aman hene be se ebi enum ewom obetimi anya amanse obetimi anya aman hene ebe se du ewo no sana na ete no bia edi no ho so na sa nkrofo be bia wo hye bia wodi hu so bia na wo san hye denkyirase na asante mai na mom wodi dwabenya ne hye denkyirase wodi ayi kokofu a wodi kokofu ne hye denkyirase wodi mampon a wodi hye denkyirase ena omo hunu se ekwan ya omo de omo nam so no anoden enti durumere bi ena denkyira kofa pan kakraka bi ana yawa kakraka bi ebesi wo so omo emfa sika akọ enhye ne ma ne enso amfa mra denkyira yekofa sika wo yo hene eno pa ho a obia ohene bia oyira wo pe no fa ne ka ho fa ne ko denkyira na denkyira hene nko wa ba bi edu ye no no ma hodo ya keka ho enti o men se oho aferi ya bre dia na esese ye ne ohene denkyira hene enya nsawoso na ye tunugu na ye hotoye enti sa dia momia mo aboa ye ho ano ena dwaben ba ye kofu ba ye nyina be ka kwa aman ya na ye opemso se tutu ena na da kwa aman na no onu di animu ena omko denkyira kokon ye ena omu edi omu so denkyira na ya ka no na oma ahinkuro no e frɛ na abankese so na wo anwan kwanta efira nwan kwanta ko jakobu denkyira na ni akiri sa na wo ye hena no eno na ma feyase ba mu wo hen feyase ehona entokwa no nse feyase ba bia ye ka se na denkyira ahinkuro wo no feyase no ben no enti denkyira hene no oba be tuashe asante so no ewo post office ho no ananse military museum ho wo se entokwa de se woye wakwan yi enti wa mfa nanim ama pam se wo ba betuashe no ko kwai fire be kwai fam ho ko pie fi yase enti ngo ko kwa
na ne dom bi nam ha na bi nim so nam ba bi ani na je se maka mfimfin enti ba bi na ohene no edi animu no eye fe yase enti ho na ene adunku enti adunku ma no kra de boy adunkufo no ehuri gyinae ene de nkyerafo no konya ma omu nyina ehye ma no ka kakra bi enti emra ofra dunku duru fe yase no na je se ekon no anu ayeden ama omu de nkyerafo no enti ho ene de nkyera hene toye ene yesi ntim jakari wasoa ne man akobɔ no fi yase enti abena ebinum kra say na de oba bi ene ko ye na nyina ka ho no de se kun no mu nsam ekun no mu nsam nti empanisa ni toda ye ko bebre me madam for lawyer ba kwa usanso trade wo most of the law schools wo Kumasi o say we enjoy show no na nani age se basa amanyofo no amaye de bia niema usua no very rich nti anope wada wase o se mpeninsem pa na woka nti anope siria view menchia na very very interesting anope a lot of messages there ba manfo ani age na wo mo kire wona adwen wo niema bebre mu but obi bisa konfanoche yo konfanochi ebemu emra na opemso ye abanti boy prempe the first or na also na 15 or 16 years and son obey Akoma and 15 and 16 and on the youngest fufuro so no ho no o santene o sai kwame no nso ye 12 years and obedi asantene oh okay I see okay mate now konfanoche yo nji konfanoche no emre so no sa mre no na ye bobo as kwaman hemfo no e ga se twum ni antwi ko bia manfi otia kenten obiri eboa sa mre no otia kenten mre so no na o setutu no ya bante enti sa mre no na sa kwaman no so hye denchirase nti na ye se ye pe obi ma no kosom de no kwa ahemfie man nti okosom wo denchira ahemfie okay na denchira ahemfie ho no utia kente no firimu ofirimu no obiri eboa baaye obiri eboa baaye na samre ni nyina no wo denchira ho na denchira no na ensem bi sisiye ekoba se wanwane a denchira samre no wo ya utiri be firi susisi a enti osan dwane ba Kumasi ndio ba Kumasi no okọ nyina nso no ne amankwatia ye bantuma hene na nenam satam na samre na bantuma mai enso na amankwatia no ebata no ba bi obakuru bia okay enti omu nyina na kọ kuku ye friend say ho denchira ekosomye na omukosomye no odwane baaye no na omukase denchira wakọ ho na wakoye bibia adwane abade se ye de peba bi fa tom di ka kra de no kotachiman okay enti ho na samre no dwane a esese wokọ bia ohene no ho den no betimi agewo okay enti ofiri ho no ana sama no so ene ho nso MSMCC na ema no so ne de no kọ akwam okay enti akwam ho no kọ no ho de omugye no tomu kama ema na osua niema bi no de boa wahene no onim asa onim mpaninsam onim amane ne amamre nti na wahene no nsi ne fom ye na owo akwamu ha na kwa amahene no firimu ena omukọ se yekofa naba no abaye kwa amahene no okay nti na nkrofo kura nim se oda so wodankyira nti omukọ dankyira no mahu no ena Antoa hene okonfo date ka kire om se de bi minim de owo akwamu okay ena etu edom bi kan no ono Antoa hene ene dom no ho ena omkọ akwamu ena omkọ fa no bae na oba no na akwamu ho no okotena ho echere kakra enti adamfo okofa no ene komfa noche akwamu no ne hefa akwamu no na wo Asaman Kesi Eastern region okay ne ni ba bi away
azamanka se no uduru suhuma ko nkran ya uduru suhuma na won sani fa so kwan na ekọ ho no ho nyina na yakwam ena ode no ka ho ba na damfo a okoto no awoye dunsini odi nachi ebae no na oba no akwamu hene no ma no edom bi se omo enka no ho eye wo hene be asem ne ye kan hene akwamu hene ansa sasreku no ate oba aman hai nyo no na eba okay opem so se dutu na na yakofa no free akwamu nemum ohina na o samre no eye ansa sasreku to se tutu the first na wanya na damfo a eye konfanochi nti oba no na ansa sasreku ema no asojafo se monko ugodi hene dia madamfo no me ma nti at the time okode no onye hene dabi okay nti ne yakofa no na bedi hene ana antoa hene ne dom ko yesi ekwa akofa no antoa hene na kire ba bia wo okay ba wanko bi ono ande wanko okay but ni nkrofo ka ho nti wo mko ya oba no na ohina wo wakwam no se ene me ma onipa bi na o maka ho abo ho bai Akoma FM omo no nso na oman bi o efre na anum ya ka akwamu no ho nti anumfo ena akwamu hene yi wo mo se mommo opem so ho bai na momfa no nko omo na omo de omba sue ba bia efre ho adum enei nti omo din pa ye anumfo nti din ni nyadum ye na yaka amana krofa so abaye enum edum okay nti na besue nti okomfa no chi no oba na kwamu da oba nso a omfa da ko na eba okay ti omo banya na omo bopo kwan omba fa so a omba chichire kuma seman nti ombedu ye no na chese one doma no ku di doma so no afei na wo mo abemben nyina ese mo meka ho na nyina yenye kwaman 87.9 nti tafo ampene na one tafo ko ye ohina na wo tafo ne frɛ na ketichire one no ko ye no di no so no de beka ho ohina no wo je wo awo ebedi kuru ne do abeka ho by force nti kase tokro we hefa okay worker o mami we no ye hefa no right okay twaso mame we twaso mame nti baby ti se kasenum ene buokrom ene ayi nyina nti ochichiri odika chichiri oman kwaman no ma no kwa achiri na kwaman no begina ye no ena wode kwaman no esan atwitwe aman hene mamponom ne kokofunum ne bekwaenom eka ho no mde ekokon de ngira no okay enti say yo ya komfa no chika no ho bae no oba no nso ekwa mu nyina na je se wo no bopo anase o mo chichire o man no okay ha na yesi e wo komfa no chi ne be hefa na ye wo no yo komfa no chi awukugwa nti ni fie ni baby aye wo no ne but man for so ye votarian o votarian e wo fahene na kwan ben so ade bia ho ewani monyam no obi esore epreso waje na okura sebe ye ne kura ye wo ye enkyere bia no na wate se kombo no chifiri ayida vota Akoma nra ya be se mfie be se eduni ena omo fiase a omo keka sansem no nti enye nokura da okay nti na omo nam kwa mu omo ba omo bedu ye no na afi omo ba chichiri kuma kwaman ya chire be ye kuma se nti efiri ho no omo ko di nkunim odankyira no eba ye no na afi asante so chichire eba nti omo ne dankyira ekon wie ye no ena oman bi ya efre no achem kotoku na baby efre ho asante achem no nyina no Akoma FM okay ena asante fo ne wo mkon ye mfie du nso achi dankyira kon no ba ye no mfie du nso achi ena o ye ne se mo amko boa dankyira no ene mo ntokwa ndi sa kon no mu
ɛna obi ɛkɔtɛ adua so okay yɛfrɛ no kresi yɛ a ɔyɛ aduanahene ɛwɔ yɛfrɛ no sɛn kotoku nti ɛko no mu ɛna ɔtoo no tuo no Asante abakɔsɛm kyerɛ sɛ wangu ɔhene no ɔpem soɔ anaa wantɔ ɛna ɔmode no tu mmirika ɛbaa fie na ɔma mampɔhene ɛdi ko n'anim nti mampɔhene ɛyɛ ɛdi nkonim ɔne ne dɔm Sante ɛno a ne ka ho no ɛdi nkonim ɛna ɔmo tu friends ɔhene a na saa kuro no ɛyɛ ɔman no ɛyɛ akyem kotoku no ɔmo pam wɔ mo ɛne deɛ ɔmo akɔpie seesei no ɛwɔ ɛna ɔmo faa saa ɔman no yɛfrɛ no Asante Akyem nanka ɛyɛ akyem kotoku na ɛyɛ de Asante ka ho deɛ sɛ ne Asante Akyem na ɔfaa saa ɔman no nti ɛfiri n'akyi no nso na ɛtrɛtrɛ kɔ ɛna ɔpoku are nso baeɛ ɛna ɔne akyem abuakwa ɛkoko ɛna ɔno nso faa akyem abuakwa na ɔde ka ho nansa na yɛkɔ Asante kɔfa akyem abuakwa aka Asante ma ho na akyem abuakwa no nso ɛne akwamu ako apam akwamu no amana kɔtena vota n'akyi afa akwamuman no nti wɔfa akwamuman no ɛna ɔde ne nua ɛkɔtena ɛne nua oforikuma ɛkɔtena baabi a yɛfrɛ hɔ no mu akuapem yi nti nanka ɛhɔ yɛ guamfoɔ kɔmfanɔkye nkurɔfoɔ ɛna na ɛwɔ hɔ yɛ a na ɔmo ka akwamu ho nti yɛtu akwamu agu deɛ a abɛka akyem ho ɛna ɛhɔ nso ɛbɛka Asante nti Asante no ɛkɔɔyɛ akɔfa nkran ne baabiara bɛka no nti castle biara na si Ghana biara no na yɛtua ho ntɔ ɛma Asante saa nti na asa nkran nyinaa ka Asante ɛne nyinaa ka ho tiɛde na ɔmo sɛ aborɔfo no yɛbɛkoe na ɔmo di yɛ so na ɔmo tete ɔmo yi ne nyinaa nti saa ne bae I see nti kɔmfo anɔkye ɔne ɔba Asante no deɛ pɔte no ɔbɛyɛ yɛ kɔmfo anɔkye sɔd ɛwɔ hɔ ebi na obi kan nti nneɛma obiara ni hɔ a ɔte Ghana ha ɔnte yɛ kɔmfo anɔkye yɛ ɛbɛyɛ nti wokɔ ka na aborɔfo mu yɛ ka sɛ ɛyɛ tɔtɔ wɔsi wɔ san ka bie mu a ɛyɛ adeɛ a ɛda obiara anim na mmom baabi a ofiri baeɛ yɛ na nkurɔfoɔ bi sɛ ofiri Agona ebinom nso so ofiri ayi ofiri Awukugwa ebinom nso ofiri ayi na Ɔsantehene na ɔde ne Sante ɔno no yɛbusa no baabi a kɔmfo anɔkye firi wobusa no a ɔse Awukugwa nti deɛ Ɔsantehene ka no ɛno ɛna yɛnyɛ ka ɛnkyɛre biara na ɔno ɔtutu ne nan ɛkɔ Awukugwa hɔ kɔkyea wɔ mo sɛ ɔkɔkyea kɔmfo anɔkye nkurɔfoɔ no baabi a Ɔsantehene a yɛnyɛ di n'akyi no ɔno nim baabi ofiri wo na anim Akoma FM nti sɛteɛ no abusanfo ha yɛ Akoma 87.9 FM mede de aduana Abakofi Asante ɛnɛ ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ yɛsɛ oyire fi ukurom hene abɛn a woyira wɔ adwabɔ ase mabu ne yie good nti etwase yɛ kaka yɛ ho na yɛhu baabi a yɛfiri na yɛkɔ so a bia na wopɛ sɛ wode voice note ɛba ebisa wo question bi ɛma nsɛmfui ahodoɔ bi a wonte aseɛ woma yɛtumi kyerɛ wo mu bɔmmɔden a sɛ wobɛtumi akɔ Facebook page video ahodoɔ a wɔhwɛ cultural very very interesting videos but number no yɛ 0575 504052 0575 504052 yɛntie voice note kakra aba na yɛntoa nkɔmmɔ no so Akoma FM because upon me so the person who say if I'm Ibrahim na the person who say anyone say and the corner Asante for coin Asante for coin echo ji Asante man and say other trap issue everywhere more ọmọ kọntọ kan no a ọmọ so bu Asantefo a ọmọ ji nkunumu no me pese bi busa opinion no sɛ Asantefo nko na ɛkɔyi agyi ɔman Asanteman anaasɛ other trap bi so ɛboa wɔn ntɔkɔnim ɛna me secondly so ɛyɛ sɛ yɛka no sɛ adɔntiri yɛfrɛ yɛnana sɛ ɛkuruwa sɛbi wɔn nko ne nana wɔn nko na wɔn kɔkɔgyi Asanteman na ɔmode maa no sɛ wɔn na wɔyɛ kuruwa anaasɛ sɛ menti ɛno nso ase a wɔfrɛ sɛ ɛkuruwa no nti asɛm a nso mɛtumi nso mɛbusa no kyɛn. Kofi Asante
mo program yɛ manage ho pa bi a metie wo na me so le pese bisa pa se me fi boja atwere so na boja atwere so no me se Asante hini etukwan a boja hini ene da ne kete so na me se na obetimi achetum kakra oni sa boja atwere so ameke okofu area ho na be kwai kokofu area ho na be da mase bi bre. Good morning. Okay, papa, the friend Andrews, because if you are now, papa, see, they should not pay Shimika. Papa, dear, my side history, we see the person, the man, you know, says he should be. Those are only a piece of the Marfos will want to car Manati, or the Mana, it's so. If you prefer a woman or something, you need to say, and to say, not for our ass and pay me in coffee, we will try to transfer the so now. Let's look at us one time to the beginning. Master, a new year, I know to acquisition. Let's say, one to be never meeting with Good morning. The room saying the taxes are on Pacific Sutra. Well, if you know the play, Mamonia to now. Pennsylvania to market. If you perceive this papa say, this ring and can also position and say, but this ain't can for so massive in Nigeria. The same as I require now. Abia na ba Kofi Asante ni Krobia Asante ni no chie no pe ya frame ya amponsame ka safri Asante Achin Krofa hifie me shabro sa no se na metie we ni ma me adwo se wan pa for bracket Krofa hifie se ya media Akoma FM na metie o ya chia Kofi Asante no ofa Kofi ni ma so chia o na opini no ya obeka sa no nyame hia no papa pa wa chire abakose wa chire twi pa na Kofi dia me pese opini busa agudi konfo no o mo ka transport or radio so say media me say enka no na dia twi papa say prayer na she go prayer na wa she go ene dia commentators say prayer na wa bo 2 goals wa she 2 goals ni wa bo 2 goals dia he na twi papa and afi ba kon so say ebi a me koto sre o se metoto sre o koto sre na say o toto sre shi ne ene basa onwa be gina yi asese o bonso a me am gina ya frame ya so MC ya frame ya so mesi me se ma me ya so mesi me se wa bra wa duwa ngasa wudi no wura fia na me da se ani bu ba bia bu di ko ba so me pese mi hu se ka so bibi akom obi akom hina na akom huma awa Asante mu ha me pese me ti ase ni ba bi kwa akom fo ni ba ye ebe didi a Asante mu ha se omunchi ni ade obi bi Akoma ko na Asante mu ayo Kofi maachi program me nya de ho pa na no how nya ne se country Asante yes o wu no ibeda de na rukurada ade chia wada na ye wu de ko peni beti aboa nya mo ni date report ya odu ye ene na de na na ga ade chi ya wada na edu no hu date ya e ke bo bo pa me dase ba so ma mo di ni fi ye fe me kwa chindration Abzavo haya Akoma 87.9 FM nso betimi de adwenkyere de abreme Mr. Ghana wa ha Mr. Ghana mame awense ba kona yenko openikase ho yo yesan so to ayawensam na yato din se awensam afutusam ma me man Ghana enwoma ekyerɛkyerɛ oman bapa bia anatemamuni de esese wo ye de boa oman ma enyankoso na eye krabehwe titre ne emu edikamfo saa woman ye woma soronko bi kura ye de aba abonten se obi pe woman yi bia obetimi afrɛ saa afidie yi eye 0248 647401 ana so say okọ opimso radio a akora bajebi obetumi ehu bi wo ho ana say Pure FM kwame edinkra ho so okwa eno so obenya saa anwuma yi bi wo ho na ebra ye kan ye no ye kan kosi se ase oman penimfo asrafo adokotafo mranimfo ne atemuafo ne mo a mokeka ho moma yemfa no koro ye ne biako ye mu oman yi na Ghana be yi na enti na odikanfo bi a wanya ne ba bi kwa na ye frɛ no dokota
beye ya efre yanara asetena beye ya efre yanara oh omen beye ya efre yanara yemonye breye ebeye ya efre yanara sa asetena beye ya na efre yanara yanara yemonye breye ebeye ya na efre yanara saa adwumi yi ne nyanara asasini na emanye tumi nkwanhye ne nkanyan ma yetumi ye bibia ye mre ho mekere se na sunsum wo mu pa ma oman bepa bia nanso ekame ayese ye gya to ho ma yetumi aye ma sunsum na oman yi kura no so ate a enye kura emanya nkwada ne ye mpanimfo no dodo na refree saa enwumi na mpanimfo se san kofa wo hoi ye nchiri Omanpenin na soafo, mmrahye bedwafo ne mansin akrachefo, DCE ne asamrofo, moma yenka nokore na moma yenya mumugidie, mumu nkontapa na afei nso. Akoma FM na opefe enkyere momanfo. Efiri se yedamu. Nti na yede yen kokromoti ama mutumi se munye yen akannifo na mumfa yen kɔ bɔhye asase so. Na amagana ayekra behwe sede ehunu wo aman ahodoɔ biti sɛ China, Dubai, America ne de ekeka ho na afei nso temamufo moma yenhunu sɛ saa mpanimfo a mabobɔ wɔn din nyinaa yɛn akannifo munhunu wɔn sɛ wɔyɛ yɛn agya ne yɛn nanom na moma yɛmfa obuo ne anidie a ɛsɛ na ɛfata mma wɔn sɛde yɛde ma yɛn awofoɔ no efiri sɛ twere Akoma FM wo Mose nwoma etoso mienu ti aduonu nchemu a eye du mienu mekere Exodus 20 verse 12 no say di waja ne wonani na wonna aware asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo no so. Okay, wrap up mame. Saa so na wasan aka no wo Efesofo nwoma tinsia nchemu a eye baako de kosi miensa mekere Ephesians 6:1-3 ne say ma muntie mu awofo asem Awurade mu na wei na etene di waja ne wonani Akoma FM di kan a bɔhye wo mu na awie wuye na wonna aware asase so. Okay. Saa enwoman said the American say obi hia bia yeah we are be manya nware na fe we dey ato the lines in 19 and how why did I say Ebra wa chi Yesu na se na da no kwa no owu be na bia no fra for river 87.9 dem Africa na dem wa DS Abzan for higher Akoma 87.9 FM yeguswa ye hwe ya amamre ne amane ne mpaninsam kwan e be fa so a ye be hu na woka moma me the videos of the various cultural heritage, you know. Na afen wa join ye ni a video a wo hwe me ahodo a konfanoche ye wo no mu yi tokro bi ba bi a yese wodi ni kotodwe sisi ho na hotu tokro ne penin sam picha kojo no kre yo mnise de kanfa konfanoche ho bia de nyina ya meto enti de omo mpanimfo e beto omo no ye ka na omo e beba nso aka na omo so e beba nso aka enti ye gitum ye hwe tumi a ne kura no ne nyame de ama no ne no ma na otimi ye ene no ma o hyehyɛ wo santemam de a bibia ye beka so ye bia no ye gitum obi se mi sasa mente ne question as baby abeboa me a was say 4 faces in front of the golden stool yo de o pa kire ne se nkuaba bi mama ye golden stool no mame sikadwa nanim okay na sikadwa nanim sa enoma nkuaba na egu ha no nso ye sika no abi no eye onoma omone Asante diakon ma Asante etwifa omo so sabe ekum omo enti de odika ne ye ayi Akoma FM enti representing team Jakari jina homa team Jakari okay de to so ye ofosu apenten okay ono nso no na ye ayi achemo kutoku fo nyina ahene ofosu apenten no de to so ye Jamai edinkra okay kojo edinkra de otoso eye Makati
broni mankata ti omo na ejina to omo na yede na say minim say yesi yeyi confoundation di free slow na bae yo ebae no Akoma FM working te bae no na no nka ho I don't know esensen ho nyina na nka ho nti omo na omo ye na omo de koka ho oh okay na your friend is saying I don't know so omo no bebre ya ba ku bia agina ho ma ohini bia ye di ne so oh sa no so egu na mpembi no mienu na ya na omo yi de san mdi yi de san de hen de hen Dabi se ayi nkonwa no na be kire se ene ye pie we ne fa don we mo fa don we Akoma FM ayi ne de nan ne de pempi no e ka ho obi se ye wo ntim jakari ofiri mu ade chia na se ye wo no open date the last voice note your boy open ho date wo se wo no ne me pacho mami ntie last end we ntim jakari wadan ye wo mi de ko peni beti aboa nya mo mi date ni potin a odun ye ene ade chia wadan ye wo mi de ko peni beti aboa ha no nya ne se Akoma FM something yes o wu ye ni o se kwame twitwie mpacho mo fa ncheme kwame twitwie kwame twitwie ebedi wo hene sante hene 1935 okay na obedi kumase hene 1931 enti oba no nso na oyemfie beye aduanan okay no ye ayi manager ewo UAC okay UAC na no oye manager ewo enti so ofa mfie aduanan no wadie Akoma FM Akoma FM abeka mra ofirimu 1969 ofirimu 1969 ya na sana opugware eba enti samre no dia obehu ni age no ti jise ono akeka bom na ohwe na obi busa se enti asantefo nko na konye ana se omo ne ngrofo bi bua omo ma omo kon se samre no nka asante ho a untimi mo asante ma no nko enti samre asante a uhu no na ehwase kuma bi na tretre ya ekofa Ghana nyina ekopim Ivory Coast ekopim Burkina ekopim Togo ni nyina ba yesa na ekire emusa teteye abrofo no wawa bi firi ho a di bi call French di bi call Ivory Coast na enti wa o kan ho ema ye kon ye eje baabi eka asantema ho o kan ho enti se ne na wakɔ wo dɔma na wo se wo nka ho bie mu a saa mmerɛ no a ne yɛ ko no na wɔ santini na ɔka ho so nti no wontumi nka sɛ asantefoɔ nko a na ko yɛ saa mmerɛ no deɛ ɛdin a ne yɛbɔ yɛmfa yɛde nim sɛ obi ɛnyɛ asantini wonya asantini a wonko bi nti obi a ɔko saa mmerɛ no biara no ɛyɛ asantini yɛfa wɔ asante abisanfoɔ wowɔ voice note a wobɛtumi ɛde akɔ obi so busa bɔgyaa bɔgyaa no yɛ kuro kuma bi a ɛwɔ amanseɛ fam hɔ na ɔsande ne tu kwan a ɔna ɔhwɛ ne mpa sɛ yɛ a ɔmka ne sɛ ɔna ɔda ne mpa soɔ adɛn sɛ deɛ de ahyɛ ne nsa no no sɛ ɔsande ne nni hɔ a ɔnhwɛ ne mpa so ɔna ɔhwɛ ne mpa so biamfa bibia mɛtom sa no obi na boa ma no fira ne ntoma no yɛ a ɔno nso yɛ ɔhene no ɔno yɛ abrasehene abrasehene no no ɛdwo so abrase abrase ɛyɛ dan ase abrosa ase nti abrase no ɛyɛ no kuro no ana ya na ɔsan yɛ patase okay patase he ya nti okay ɔna hɛ tumfo mpaboahene no so yɛ hefa hene ɔno nso wɔ no nkuro saa gɔminim sɛ adwaeɛ hene yɛ bua kwa aserema so wɔ ne deɛ ebi wɔ kora nyɛ baako pɛ no wɔ hɔ akoma ɛborosa nti obiara ɛwɔ no nkuro a ɔhwɛ so na mmom
edin da so no say we adwaye hene we a friend saying mpaboa hene eche bi hene okay no na okay obi se mimisa se wono artist mpani nsem se konfanoche ene osetu na setu bae no ye do mo nyina si ye de konfanoche ko si agona ehene straight ene ye de na setu su di si kwa man no kre be ne wo no nso ntisa de setie ni se ye chichire sante yeah mpacho ye chichire sante man no konfanoche ne se tu ne no pemso se tutu na chi ka bo mo chichire sante man no mu wie ye no ye call da nchira sabaye no eno ansa na omba chichire omba ka amama na bom enti ye call da nchira sa no na agona no na ebia o yedikuro so we yedikuro nso wo santemam a wonya hene okay enti ukuro no kra yetimi be fa usi nchen e de ohene kese e ba ho ana yetimi ma wo yedikuro e wo ho e san de ohene kese e be kata so enti o pemso e na de agona e ma konfanochi so ni so hene si nti agona fo ni nyina no fansa o mo ye konfanochi apo agona ni bia no konfanochi o hino di kan kase pa o no e konfanochi enti na busuam obeto mo no so fia wokuku ade a samre no ye chichire santeman enti ye ni se wo na wo santeman mu ye ni ansa na wa ba bi hine bia no samre no sronku bia boa no ye do o ya santimi ba no okay abusafo ye bebie ye phone lines no na question bia opese obisa no wa bem number ne 0322498035 0322498036 ana 0243114497 ebia na untimi mfa voice note mi wo question ahodo bi pese obisa na nsamfu ahodo ni nyam na teacher Kantanka eyiwa no na boa me wa ha amanyo semwan kasa brebe ne wura asantimu semra ai nam so ma eze asante abeye ye bom ppia na asante sane ma no ye de ne mpani nsem ngrofo na enti wo mani hwe enema yi asante emfa no ho nkodom party ba koda okay binsi da emra na Kwame Nkrumah ho no asante youth no mo kan Kwame Nkrumah ho Akoma FM o ma no mo DDC senanka CPP for ni dom wa ha senka o mo nya nipa emfo mo nsisi ne ma bia no na ye den about for kuto ni nipa be du edu ba ko eno de eno no ye NLM National Liberation Movement eno ye mra o mo sisi asantefo no na ba for kuto edi di animu ma omote enele enumu ena na no e wa asante na Northern People's Party e wo north na Akoma FM samokwe na nso won kran na sa akuakue nyina ba bia na bi wo ena omka omho bomu na be frɛ no UP United Party endi omone matem ho na sa UP no ene ebegina ya eno na ye national na ye UGCC United Gold Coast Convention ye party ba ko pe ena akire Kwame Nkrumah no ete no ho efiri mu ndi ote no ho firi mu no ena parties aka ni nyina so ka omo bomu ena be ye UP na ni tiri e be hye kumase no ena na ba fo akoto edi animu enti hode no na say yeto abawo asantemam a obehwe a NDC ne MPP kura no NDC ma onya no ya omo se MPP na asantefo nyina ye MPP enti sa setie ne say yeto abawo asantemam na NDC ya onye hanya no strong vote nya 500,000 voter a friend say 500,000 votes na obeka se asandefo no empe sa party no ya wanya 500,000 votes no ene baby a omo stronghold no ene ni nyina yepe no nti se wo hwe parties no na yaka no kora parties ni mienu nyina stronghold ene Ashanti region the whole Ghana se parties ni mienu nyina stronghold ene Ashanti region if say baby anywhere NDC enya 500,000 votes
insida nti say baby a wanya 500,000 votes no dɔɔso kyɛn baby a wona wo se say but as at the last 2020 elections so ka uti ni voter ebomu a na obenya I think a little over 600 na nti say wanya say nipa we wo ha na wo sa kogina baby aka say o no mo de o mo ntoma o mo de o mo tan o mo de o mo kiri wo wo ya sa boni aye nti emre bia NDC ebe sori agina aka say asantefo empe NDC no wo no mo ye boni aye hwɛ no enipa dodo ye ajo untimi maka nkyerɛ ye sɛ saa nipa dom nyina o mo manka ho wo no ma aso voting o mo nyina ye ayi ahoho ndabi nti saa asantefo no na dɔso wom na wo ba MPP nso a ɛhɔ no nso o mo dɔso sesi a ye ka sɛ kotokone has ye bobora hwɛ has fo a wo hu o mo wo asantemam ya o mo ya asantefo ɛno nso wo aka sɛ kotokofo ndi e de ya e be do so achen wo mo ayaka but wo hwe ensonso ya dem enso bia enwanwa yes so obi beka bibi hu bia sana party sem no nso ete party de MPP enya no hwe se NDC fo enya pa so na so mo nya pa de e den na nipa timi huri gina etimi kra ya ma ayi asante no kwa se otamfo ema NDC enya no kre se penokra enya no kre 0322498035 0322498036 0322498037 and 0243114497 ubetimi afre na omenya wonso wadwen kire question bia opese ubisa ubetimi bisa na fe akoye nim na enya ntiase ene ma hodo ya abobo ne su nyina amemfa ofrefo di kan. Hello, good morning. Hello. Yeah, when Hello. Pacho dum radio set na mame why? Hello. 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 Yes sir. Yes sir. I'm going to the Commander in the United States of Kropo. Mami ntio. Why you near mo ba kuma from do ndimo kwa yentio. Kafra. Say they say nya wo one dada. Nje na mo ba fa se nje me bria ni twitwa ya nem. Kafra. So ade. Mate. Na history ni abakwa se mi. Ahimfie omo nka me yentio. Ana manfo bi di bia nya no kra ne nam wie mu saa. Eti dakungo sisi se o mazimi na santro yomoto. No mo educate na ochu bia atanka yewo history ni yirawo enti na ma do ma ina ni abra o kasa no so atmaze okay education ni yankoye mate me da se e ba cho so betimi afre na obi frɛ sɛ opesen ka wuti doma adi enim na ye den na abeba dwase yese doma hene ne doma timi chi asante hene bi ku no na o di ni asante eba 1701 asante ba 1701 do ma hene nipa ono osiese okumu no ye de emfa ma no ampa okum ohene bi e wokumase na sa ohene no na odesen na ose efre no kumase hene na ohina no ho samna na ye kwaman hene ndi one kwaman bohye na hukum ne hina wakum sande hene one kwaman bohye na hukum ne hina wakum kumase hene na kumase mai na asante nso mai ndi ohina hukum no no woye kwaman ehene na nya sante hene ene onye eni sante hene bia na efre no sa okay ntileza kwa kuro na ye kuro kwaman no ye kuro dize nkuro ya no bohye na hukum ne okay obi se bibisa ntam kese eyede asante kan ntam kese a yo ntam kese tumi bia edaho masantema nyina kata santema no so ana santema na ngasa kura hye ase okay ntam kese no ohini bia wo asamo a chese oka na kuro no ani abere okay
kuro biara wo bi ɛna woka ɔman nso bɔ mu ɔman no kuma ɛwɔ bi ɛyɛ adantam ɛwɔ bi ɛna ɛso kakraka so a ɛno nso ɛwɔ bi nti obiara woto w'ani kɔ kuro mu a wobɛhu sɛ ntam wɔ hɔ waa wo ne wo papa wo fie koraa no yɛa na ɔmo wɔ bibi nkuma bi wa yɛa wobɔ so a ɛpɛm abusua no ma abusua no nyinaa ntam kɛseɛ no yɛ mmerɛ a na ɔsantehene ɔpemsoɔ ɔsɛ tutu pɛn so no ɔno ofii soɔ no mmerɛ a sɛbe ɔdane to hɔ anaa ɔkɔɔ ne nsa mankyerɛ no na yɛ memene da ɛna baabi a ɔkɔɔyɛ a sɛbe yɛtoo no apakantuo a na baa fie ɛbɛgyee mu no ɛno nso na yɛfrɛ asogyafoɔ no ɔmo kɔbaeɛ no wobusa ɔmo asɛm a ɔmo sɛ mekɔɔ bi nso mante bi korɔmante nti na yɛ asante akyem hɔ no okay nti na yɛfrɛ asɛm no a korɔmante ɛna yi memeneda ɛda memeneda yɛna ɔpemsoɔ ɛfiri mu nti ɔfiri mu memeneda nti na yɛ ntam ɛma santeman na wei na n'akyi no ɔsantehene opoku arebaeɛ ɛna ɔno nso kane no na wokunu wu a akyɛre a da aduana yɛ sɛ woware na ɛnkyɛ sɛdeɛ nnɛ ɛkyɛi enti ɔsantehene opoku are ne maame nyem no na ne papa wuyɛ na ne papa san ware ne maame san wareɛ ɛna ɔwo no ne papa deɛ ɔtɔ so mmienu nso wuyɛ ansa na yɛwo no yɛwo no ana ne papa ɔtɔ so mmiɛnsa nso wuyɛ nti na ne papa no mmiɛnsa awu abom nti na yɛ ɔsantehene opoku are ne ntam nti yɛkeka ntam a ɛwowɔ ho nyinaa nso bɔ mu ɛna ɔde ka ne ntam ne papa mmiɛnsa na ɔmɔ afi mu no ho ɛna yɛnya ntam kɛseɛ sɛ na wopapa mu deɛ a nkuma na woka bɔ mu a na ayɛ ntam kɛseɛ deɛ ɔsantehene ntam kɛseɛ nti ɛno no deɛ obi anka yɛka sɛ no na wopere biribi a wode bɛka agye nti ebi a wokura a wodi so hene obi agye afiri wo nsam na waka saa ntam no wobɛserɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ aka ntam kɛseɛ agu no so sɛ wo akonnwa no a woba ho no nyɛ wode a me na mede a na akɔpie santehene hɔ na yɛaka na yɛahwɛ deɛ wonya kaeɛ kyɛw de wonya kaeɛ deɛ a ɛsɛ sɛ asɛm no kɔpie manhyia ne ba wonya ka ɔsantehene ntam nso deɛ a na nkyerɛ sɛ ɔsantehene nankasa ɛna ɛsɛ ɔdi asɛm no ɛdi asɛm no nyɛ ready sɛ mɛka ma yɛnkɔtie for her good morning hello good morning hello Kofi bɛfa kyɛ ho ani baba Kofi Kofi ya baba mentie o Kofi ma yɛnkyɛ papa yi ne nana yi yɛnyɛ bia a wobaa bɛkyerɛ yɛ wɔ asantene ma ha yi Kofi no ka mepɛ sɛ meda bɛde ne me ɛhu no papa yi wɔbɛtum nkwan wae na wɔnkyerɛ yɛ ne yɛnhuru de wɔ asantene no ɛteɛ na mensɛ bisa mɛbisa no hɔ mehu sɛ na obia bi sɛ ọmọkọkọ ntọkọ yi na abusua bi aka ho ama ọmọkọkọ ma asante a na aka abusua bi aka ho na ọyi ne n'ọbi sɛ ɛna na wɔnyɛ abusua ayi asante a wɔntumi nkɔ ɛyɛ nta akɔbi na nti no sɛ yɛsoso yɛ wɔ bi wɔ atafo a wɔn siesie wɔn bebree wokɔ a tirim ne ti di nso keka wɔn na wɔn sɛ wɔn mu na wɔn kɔ ntɔkwa bi asante na anaasɛ wɔn ayɛ ntɔkwa foforɔ bi ɛna saa nkurɔfoɔ no ọmọ mu a ọmọ kọsi mu ọwọ a ọmọ di ọhọ no ma na. okay. nti ọhwẹ hɔ na wakyerɛkyerɛ na yɛ so a yɛdɔ asante no a yɛdɔ asante no na yɛ soso yɛn fa nsɛ yɛ kuroma na yɛ sitɛ no bɛyɛ. bɛda ase hello good morning. good morning Afa Kofi. bɛba kyɛ ho ani. Afa Kofi mosquito nie ɛde waduru akima ngo bɛgye Afa Kofi. maa mi ntie o. Afa Kofi yɛbɛsrɛ papa yi sɛde nyankopɔn ama no sɛ nimonyam no ne adwene wie a wɔde kyerɛ no yɛbɛsrɛ ɛka sɛ me mosquito deɛ yɛne firiɛ ɛka sɛ asantefoɔ yɛbi bi yira ansa na yɛkɔkyini akɔpɛ biribi yira na wokɔkyini akɔpɛ nso a wobrɛ sɛsi a papa yi a wɔte wɔ yi sɛ wɔmfa ngu nkrataa so na sɛ wɔantwerɛ na wɔmfa ngu yɛ hɔ a mese asante abakwasɛm yɛwerɛ bɛfi me mosquito mefiri adi so dwa me na mefiri o santahene ɛna na me me se abakwasɛm mi wɔ papa yi kekan yɛkɔ fie a yɛna na
no ma we nyina nko school na yensua enne ne French as you go school go French sa French am go so me de ko he eti e besere se sa mo ma no o mo ton ko so mo nyama ye na me san kasa me ntire me na na se na ye besere o kasa bi o kan kasa bi na e ko wie ba bi o tire se politics ba ye no e ko bi enyina ho enka se asantema yo mo so ngo e ko bi nyina ho kase we nso ye ko ma se asɛm a yɛnkura no yɛwɔ tire no a yɛnsua mo no amabakɔ asɛm no kyerɛ sɛ pɛti bi te sɛ ndc amamuo ɛba konya so na sɛ ɔbɛtena asantema mu pɛ asɛm a yɛbɛka kyɛn sɛ woyɛ ndc ni a kɛme bɔs yɛde ma wa sɛbisɛbi woyɛ tirimuni a wonka ho woyɛ votɛri a wonka ho ɛnso asantini ɛyɛ mpipifoɔ ɛba na sɛ yɛ votɛri a yɛde akonya no yɛ dɛn ɛma wo ɛno na ma yɛnkura yɛgyina tiri a yɛhu sɛ Okay, Medasi. Good morning. Hello, good morning. Yeah, Wayne. Mamintiu, yeah. And Tokano, Ecosono, no Munia than Chapon on Betana, outside the hall. If you are too much, I don't know the Papa, which you will tell me, the person who said, the possibility, Daniel Confornati. Almost say, as on the phone, the soon if you did say, no, the person of Papa and Chile. Domane baby dear when you catch him say Suntraso area ho kunyina na ho ye doma why Dabi o na me ko me say antuma be why kokofu ani woni nyina no amon for chese omu free su be dentra ana omu be plan ba e kwan no so na me pese mu say no kra na say yes palese okay me da say Teacher. Yo, baby, all can no say or move free danger. No, Asantina da hon na fan baby, a can danger. Manson quanta, baby, a floor match money nanka, a can danger. Na Santina danger or G free danger and some. The young quanta, a honyana, a can danger for. Okay, indeed, and on a day name boom. Baby, I can't de I bantman de nanya danger. No hoye doma. Okay. Now no bisa one other issue. Baba me pick a colleague. Hello, good morning. Hello. Yeah, Pacho. Yes, sir. Dingi mani na opani kazano. Oja Asante na kitwa bi. No mufri na ba ma bozo mufri azati ya sini tipi amba. Okay. Ana ajiromadi amama ka ho Asante na be kakraka di Asante fo pa no omo ne hefo omo pa no so no se sekire nyina ya yi e kan ze o se sekire di e kwa nyanya Asante ya Asante fo pa omo ne hefo adanse fo anaza hefo okay ana education is no bi ka education nko yi o Asante amamra no nyina ana secret ya Ghana yanka so dia social media for the dia for omo the wrong information nti nananu mo trase en sore pa na ka social media no so omo so fa anya education ni mayen omo the wrong information le na mo okay Asante ankasa no mfiri hene ba yeni Asante si ofiri ba bi ba okay ya man no bia de ne man na e be kan bo mu ti Asante yekuo so kwa man wo ho ya e be frɛ no Kumase mampon wo ho be kwai wo ho kokofu wo ho dwaben wo ho obia de yekeka nyina ya maman ofin so ne frɛ no mangyina ɛno nso wo ho ɛyɛ ne man di sa maman sese kura ye ne wo ka sei bono wo ho ɛno nso da ne man tachiman wo ho da ne man doma wo ho da ne man na ni nyina be ka bo mu na mebomu preko apɛ efiase kakra bi Kumase ya ɛna ɛtrɛtrɛ kɔ ɛna de Asante akyem bɛka ho ɛna de ahafo bɛka ho ahafo na hɔ yɛ awowi Akoma FM so enti Asante no ɛyɛ kuo a ɔmote no
baby Kumasi ene amama ya atwa Kumasi ho anhia kakra kwa amanfo na na ti Kumasi no mo ye henfo no mo ye kwa amanfo so die ba esi asantefo na binum pie free ya omo pie free ehene ye no ye abusua enye yi aduanafo ena omo se omo free asase ase ebinum susu omo free soro bretufo so omo free soro wenum ayokofo so omo free soro eza abusua bia wona abakosam ena mpani nsam asante ne de eye domo e beka bo mu ekuoku a ye aman na beka bo mu na ya asante na beka bo mu no so na noso akire na treko omo ya na omo ne ekon na de obi abeka ho ekon na de obi abeka ho nti durumre bia na asante no dagomafo nyina aka ho gonjafo nyina aka ho tina se ukọ part of voter register ya wa kan asante a yenhye dan ni enye tribe se bia asantefo eye kwofo na kwofo so ka ho nti otu na abrofo no te omo free asante ho nti mre bia no na asante no Ghana no da ho ni nyina no obi asante ni yeso ayi friend say anwro fo nkwa na asantefo ene wa na asantefo ne omo sign omo de omo ano boshe to ho se o anwrafo munyantokwa ebeba eno kra na nye igbefo anwrafo ka igbe no anwra no ekuo ba ko ka igbefo no onum nkwa omo wo kita ho no no ni anwroga sefifo no nso sefifo nso be ka ho to mu nyina ya asante omo nyina be ye se de se ya titim ba samra ni anu mo ka ho danchira omo nyina be ya asantefo nti ekoko a wo ye sahwini a wo man na wo ti so no ye fra no sahwi nso asante na ekoko nti wo ka asante ho wo be kobi so sana na etie I see Safo obetimi adwane ayi obi pe ehun se ayi eno na machire mu sisi se asantefo nko na kon ya na se bi samra no wo ya wo kon bia no wo kon se wo santini na wo kon ye okay ma memfa the scholar hello good morning yeah good morning Pepacho Hweni Mamintio. Sometimes I like to make us say, Brahma no being so swore. Now, my son say, or two for on the Ekasa and Samano. My woman for the meeting, so I was on if I say, woman, it's to me, it's that's right, Kaka. Not there, it's also me, you know. But I say, a conference here. I could be the command. One say, I'm not be at the woman asante aircoin. Okay, and so was sworn any day, any kind actually chim, and so was sworn and say, Old obedience, I was swa, and Tokomu. Se be our only dear prayer, just a bit me, dear ni brabanti. So we will be di in Komoka canoe in Kitahudi, but and yen sour swore. And no. Hello, good morning. Hello, morning. Hello, good morning. Yeah, Pacho Wani. Hello, good morning. Yeah, morning. Amos Mason, about me. Hey, Amos, Mamin too. Papa and some now, Mr. Tekamugusa, Ashanti May, and the 2 minutes Omugi Ashanti region. No more FM came. No more FM be no control Ashanti region. I sabridi and your possible. Sense say be better Mabamusa. Sabridi in Ghana no one. A Ghana unitary state. A federal state. It's Nigeria. The anka ye governor. Ye nyina ye di ho so di enkui. Na we so enye kingdom. And I say my Ghana no nye Asante ye kingdom she Ghana ho nti part of Ghana nti me entie ho. No bi bisa kromanti. Kromanti no de ekuro. Yeah, by a kromanti a chire mo no de. Emi ko bi na mante. Wante. Eno ye kromanti. But ye say wo ko inu ha say amena bi. Amena bi da ba bi a enye nwanwa. Asante fo ko kon wo ba bi a. Enti wo ko kon no nso anye onipa nyina na be san ba.
enti sɛ asantefo kɔko wɔ kromante ne bi kɔtoto amena bi mu a ɛnya de nwanwa nyɛ wontimi nkɔko wɔ abra onipa baako kora mfiri mu ana onipa baako nko ne ho nkɔka mu enti saa ɔmo kan na saa ebi anete saa okay hello good morning Diaba. Yes, Minia. Me mo achana pa you. Me Joso Minia. Unia kokos ma bin em tata free so. Mamintio. Diaba na pa me achana mo ba so nka sinya so. Na yen chana na so nka sinya ko ponchira no pa. Diaba. Ya titono na isona na yo yunkuro pitomo no. Na ukofum na ukwachikro mfokula. Na anji na den baba. Na baba so hinen da ka semno bua na kama. Obi kono obi kofo obi yere kura na ye chena ne ntan nti ba ase gidie na fresh ye wo envu no bia na ba se no gidie no ya kakra ikamba se fofo ni se ko mbeti na kenya mu na kaka ti gidie ni be saba anke ba bo san se tito no na bibi kura si kroma ye se ya bi obi aba ni ya ko nem edi ko bu kro ni kontia na fofo no ni paifo ya mamle na diaba lo di masa za katete atempono e bia na banke sako fa ba anke beboye medase me ba cho nso betimi afre 03224 98035 98036 98037 and 0243114497 good morning Dianaba me ba cho honi Akoma ya me do asansi kan second vice Dianaba ana pere mebo abaso wona na modi aduma so kokora me question bese me busa na na so me de enton isa Asante o hwe abusua na abusua bia wonton obote se oyeko aduana ene abusua bia wona krabo na bese busa na se kwan be na abusua bia fa aso ya enton no ene akrabo no magine ho na timadi Mate, me da say for Ernest Herbal Industry the NS ointment aba wa nantema pro chicken pox utirun sansan ni peduane baby a obody na for ni ekire any herbal and pharmacy ne baby a to aduro bia no na akwaje NS ointment ebe boa papa huapa so ba utirinwigu ne sa ha ni nyina no wapampam nso na epa ni nyina nya bi fasresra ho ne be boa wo mesra wa ginambe mame uwi anu apa week natural capsules we the boy contain the ahode ne esronko a emele pedua no gyan na so atenka yira prostate disorder painful urine sa ne emele nyina no yetu ase e de ma no pe number ne 0245 079915 0245 079915 and 0276 537701 0276 537701 na bibia timi akoso Kumasi deni heba mesia ba Korenak have made pharmacy and Kreske samia we nyina no okwa onsabeka bi na wetimi nso aboa na ehoa ene yare bia woni padua nim no etimi nso atuase e de amawo a DNA bay or Silkroom with the grow Akoma 52 seconds Obianya crowd on train Ebnada 8 March or Ghana Akoma so observe for the eba Ebnada way our Ghana Akoma so no pass ya 52 seconds Akoma 52 seconds ehu na akodon so teacher obi bisa nton ayebo no then you be do yo ya kan ton a empempi no ya na ebusua eson ebusua kakraka na efra no nton na ebusua no efi enchichemu wom efra ti se de ye ka se ka o ka se ka obi ade bia video bia nam bia efra ne ka enso bia ondin yeah. So your taxi, your friends van, your articulator, your way, and so be a friend a car. Sana Busiano and so tear. A be a friend of Busian, so in Jichemu, Eka Kraka, and friend of Busian be and friend on tongue. And untina, Nanamo, Asia, Nebusa say, Musa, so Babusia Bay, Tongue, Bon Tom Bay. And Tono Chrese.
obia one nyina wa krabo abaako no so wa Africa so wo mfanti o so wo hiro nyina mu kambom abusua kakraka ye fra no nton de den na no do sati ase ne se aduana ye de ne se kraman ya ija wo de me ba semre ho de okay enti enton no kakraka ko wiase baabia ye nyina ya krabo abaako ye nyina ye hu ye ho se ye nuanom edin no kura timi sesa nanso ya krabo ande nsesa ye nyina ye nton baako na nton no ansa na nton baba na se sa wo ayi abusua puduo nton abusua puduo no kire se abusua abobɔ ho amana ye kese ansa na waba ufiri no so a waba se abusua ya efra no mi moja mi boja yesi mi boja ne we eno abusua kro no nanso ofiri mfante na wo firi Asante amunye boja so mo ayi munna mo amoye boja no mo na mo foro akonwa baako obia santemamo de obia fi akonwa da ho anya kontira be yakwam anya kwamu abe friends da behene sa no mu no amudi sa akonwa no ya na mu nyina mu firi oba baako nana baako ase eno ne friends say boja enduntina udu ahimfia na obi ebewura mahini enu ma ebusa se woni ne ya busua na asa mo ye moja so ejese mo ya busua mo ya iye bom mo ya bibia bom mo ti bom bibia besie bi ato asam to mo atomo nyina na mom moja de mo de eno nko de ya didi akonwa nko so ena abusua no kra nso emusa twitwa biem ema ebe fa bibi se abusua twatwa mutwa eno na ya na ngrofo fra no twatwa mutwa no abusua ya twatwa amana koka kuma bi na kuma no na me hyem bie no ya fra no abusua twatwa mutwa akra twatwa mutwa akra ene wama ya tiniema mpanisem ne amamre ne amane ye beda wase na bijiri se brano ye bekoso anyamre na yedi nkomo misagana rape wonso nyame nhyira books no wa wensem no ye hefa na ye pebia e benya bi yo said maker no so opebia obetumi afreme ahoma trofo yiso okay 0248 64 74 01 okay 0248 64 7401 and I will call Opimso Radio so I also pay Akroba JB okay Ubenyabi and I will call POFM so Kwame Dinkra also Ubesa Enyabi medase ebzanfo nyamishra book we so ye me na machro oh okay oh okay the life history and our life story of Asante Hima and Nakunadu Yadom third. Oh, okay. Hey, why are there? Oh, okay. Nyamishra. Uzafo, you better want to say. Bijiri say, you for so. Money you try to be see sabri.